omu saa baabi me papa se de wo kan na wo ka nti omu saa ba de to so me ensa no ana me bra ne ko me maame wo se anti me srew enkura ne dooso ese oluma ayo so na ho ode na ba fam nti se ya metimi akọ ne metimi aba be hwe nkwala no ama yen ye ho atoye no anti me so ka bi ma me nya saa me kwa me mebiem me de enkura no ye menua mo omu na ma me etu kwan sa obra no se ono nyo maame ba enye me maame ba nti me maame so eni ni kunu kasai maame papa ka se nka wonti ase ne so maame akasa de a ogitum nti wo hye me bra ne ye ne bo ma wo moko da foforo ana obaye na papa ko yi scan to yi scan wo de maame ana me maame so de ma makumen ana esi ni kunu so nti ampa me bra so nya me boa no ma ni tu kwan ne sede o kan no a ene ma de obeye bi ne so so no ye na wo so wo kwa ba be hwe no wan fi yen ma ko wan fi yen sempo so wo hwe ye mu ba kokora no a anka asem wi nke ye mane haye obaye no onu be hwe na bushia mi sister no makuma so be hwe na bushia ye di omu yi ye fi nche esi nche enti mi papa ko ni kuru ma ko doctor ni nya obi ba bi da enti na me ma me hwa abrabo nse de esi aya den no a mi papa nua ba ana ye na dwen se obema papa ba bi atena esanse doctor ni a wa mo blood die ni nya so fi me maame anya ma ne ba sa nti mi papa enua ba ko nso ni eye jama ana odi papa ekotana ne de esanse papa besa be ye adeso a ni sika na waji ye no waji ntituo ni nyina ne ka ho nti na papa ye ntwia ne ka nti na se sika emma me papa so ko no wodi ye nipa miensa no wodi ye ko esa ko se kuro ni nti na aho kire wo me papa so ti da ko na me so aka kire ye se wonti me nya ntan bi nti me papa mfiri ho yi papa ne ye manyina egu abontin kade ni kwa na maame akodidwa nanso mi suwai ehwe nyame no yiye niema egu nti sada no maame asefem no ka che yese mi papa se omla enchi nti papa sada ni ye mi maame sada mi papa ko efia mi maame timu eye abusu efie mako enkura nwotwe die bedie ahokyere mi maame aponyame adawromenti enenso osan ede afem yen ebiem wanhwe ye bone ne yen fomso ne yen ni na emom no wahunu ye mobo sede ne hu mobro ne nado yete ye de nyame ase ene awie yin so akoma mu nsem dwumadi braso awie Maa Akos mene mabadwafo yatena se ye de ebramo Pastor Julius Evangelist Samuel Mensa Nana Akos Akoma FM 87.9 Kumasi kuya koko enso ewa ha sanso ena amasapon enso wo fidua yi emo Ishmael Haywood ebo mi chidom ene adontene nana ya nso ede me call live social media Facebook Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM yenuanom amu Facebook onyame onkoso ada na onhyira mo papa yadamo ase samre santene yi makoso a ene ya nante abedru sese ye kukuruhwe ase mu nyina no enya de a moja ye muda nyame nhyira menuanom a mo Facebook YouTube fonso asanyame onkoso na onhyira YouTube Akoma 879 nyame nhyira mo pebre akwantuo no yetu yaba yanim modaso a ene na wo ho breso anmaba nyame nhyira mo TikTok nso yadamo ase papa sanso ena wo benya bi ahwe ewo Onua TV ena afeiso eye Rabi 1 TV ubenya bi ahwe ewo ho Osei Krom TV nso awiei ubenya bi ahwe ne America show ena awiei se abrabo enyemrekatuo woni wo bi ena fiti abrabo no ase no kwasem se uyonku bi ana nenenam ana se wo schoolmate bi classmate bi ana wo bi ana woni ne boso wo age mate bi ene okona nim abrabo mo chen wo enye hwe ai enya hwe yesi enyawa enwu
enye hwe akua transe kakra emame ai na hwe na bia wankasa me yonko ameni ni si so aye bobra no enei wokọ nanimu chami nti no onso okọ akọpẹ kwan foforo bi so na wode aye yie aha akua hunsa no de enye abrabo no obi ani ni ti odenam nti wo so wo mere beduru nti yempre ye no na ema titifo bi nwum omobo ye mede pa osinya gidie se wonya me be ya mawo na de wo pe bia ni nyinara ye mere pa o nya gidie se wotwe dia mpon be ya mawo emre pa beba ne den sabo emre pa beba osinya gidie se nyame be ya mawo de wo pe bia ni nyina ye mere pam nya gidie se wotwe dia mpon nyame obe ya mawo emre pa beba edan se bo kura no a emre pa ebeba enti afutuo ya ye wo ede emma wo no nyame enhira medin ede Maa Akos awie en yamra yansam no so agria yansam no so na wa winim say ensam no dozo pa charity wa ha yenua ba charity ewo ahanu museyi na obaye no wo bekai Bane sex. Ne fa no when san come the brem wa ha na charity he fa na wo free bae Pacho me frɛ asante achim breku. Wo frɛ asante achim breku ene bae. Wo de wo case ne bae na nyambo so me be sen. 87.9 Kumasi. Okay wo hono. Okay. Etiefo ne ahwefo ya mo wa chichi ne bencheye. Mami nti ho na kakra enkyere mo be kai a aha eno na okay good. Eno na yade atoso no. Ya mo nyina mo hwe bie no pacho Facebook Akoma 87.9 FM, YouTube Akoma 879 FM, TikTok and so live Onua TV, Osei Chrome TV, Rabbi One TV. We any bra yenua ba charity ede na asem ebeda ye na okasa na ne ba eda na so aha so obekai se wose oni abrantie bi na ekotwe mpena na empratwe ni mu no ne nana na wone ne tie ebewuo no omani gold ena ne mpren agi gold de koma ne wofa ododo no a de koma ne wofa bebo so miensa chi ena ne wofa side gold no ebre no wasi gold ne kasa kire no yes gold no na ema na ayare yes gold no kwa na ema na dwuma eniema bebre na baba wa create mi yinkonya otumi ma na ni kwa rondo sa ubo se na bem je se oyisa wo wadrom sa wo kai ababa wa tumi di na ni yisika wo wadrom nyina me bisa ne se na ne otumi yisika na aso ho kire we ya wo yisika ya wonyi bi sika ne se na no we 200 Ghana cedis 100 Ghana cedis 50 Ghana cedis ena no we ana eno so a wo hu no nka wo fa ka se ko beba na nka wa bekirechire mu gold no because na yenyi ni se gold no omode ma wo fa no eno no osan de ba ye no na yegiri ye sen sakraye bi abamu ene ade nim obekai story no eduabo bai sabre na ababa we charity no wawo ene odi ne humoja ediko nsuom ekobodua meboa mekai pa na akwait said ya say na obaye ne so ne ba no anu wawo no yesi dua no na enya akora no because akora na atwontwom ebisi eyasrambode dwo wa twontwom But dan oba ye na kwa ye hunu bibi de na ye kan ye ka se eye kom ekom ne de akwala no efrise ne ma nya no fusuo mfa ma ne ye enti se nka onya nan bi ka ho a anka ebeboa na akra na hoden aba ne mu na baabi okoko ye omukeka se edua na enya akra no ho ahwan yare na abo akra ne ho ahwan no enye saa enti ma woji akra no kwa meje no to me na so ewa ha ema ye hu se dabi
ye kom inti Maa Akos ye man nuane ye man nkura nuane papa yi bi ye ne bo din ya wo ko shopping more na wo ko to ne bo nyasam ketwa ye maame ba ko a US and the bre ye say ye mfa ngu ho obi ba no ohia mo mfa ma no ye wo mane bi omususa so de ba ye ne afa nko fi akọ ye si ha ye de anye bi akora no bosumi so ebetua ye ka ti ebetumi anya bi atwaduane de ama ye madi na wo mo bebe ti aduane ni bi ene ye yi makaya maame ni di Maa Evelyn Nancy Oba ye Maa Evelyn enti enuane no ene ye kukuru bi ma no yes akora no wonya asramo enye dua so na enya no aketwa innocent akora sabe ya wode ne ba ne wonya mfiese wonya abosome sei That time na me didn't buy no one 3 months. No anya bosome mi ensa. No ye na dua bokonya innocent ayi. No mo kura dua yi kura ye se benya wo na wonyam a wo bewo. Ansa na enya. Na ye den na kura ketwa de dua konya no. Enye noa. Eye kom na de akola yi. Enti Maa Akos na ye ka se ye kom na ye kom ampa. Na wo be ha akola na o. Safa mo sanye ma de embra mi Nana yade wo meje no na waye ntobrom se ko ntomra waye kama wa penanso what did you say baby kafo waye say kama tobom bachi fufu eyede do me de message so arishimo akoda ketu apenire kasawa no pare akra me bowe na usuwa suwa wa na usuwa suwa wa na usuwa na usuwa akra me bowe na usuwa eti eba ne nie ehia wa ngu ma me hwede akra hwe ni tirinwi oba ne ni tirinwi nyina aku ne hu me se ne hu aye na tonchum ti sa letre kwaku asase fiamfia ti sa ubenya letre kwaku asase ya to so abia kai 87.9 ni nua no ti sa letre kwaku yare na yade ne ba hase da bi ba ko no de na nanim wa ho no ye ma na duane no yesi won fa nko ye hu se nye dua ena nya sram eye kom ene hwe nti ji nuane no na fa no ne tirinwi nyina afu ene ya bo aguso no ye ma ne maame sika wodi ye ne wodi ese no kekese tema no yare ne yade ne ba ye no nti akra ni nie o maame so na nafuna ye se ayi kana de Japan ka e ka kire me nua ba ma yi a wo ayi adom FM no ko se wo so wa furu se bo fruit what is say die ya pagya no ba ko no anefu ado yi sana no wotie na ye kom enne hwe ye bayi ono na ye sei o maame nso ena ahyehye fefefe yo no so afuna ise bofro tu yi a eneyi wode esi ho no oba inshira sam ne de Maa Akos wi a ono abeka okodu wasi ye manya mi inshira o akura enye saade anka memfa no ka je se meto ne twene nanso Maa Akos eduma oye enkwade wo gibio papa eduma kuya enkwade wo gibio wo say apart from hakra ye adwuma no wo ba mantamoni a ensori a ye wo mu nso a eye nyame adwuma no abi nti eno de nyame adwuma no so ne se obaje nkwa good nti eno a na yeguso a ye no hwe ni we bebu ya bam enya so de dem ba bia enya so de dem ba bia reverend churo krata de brese yenfa mra ye ne mom ne yenhwe de yare forma no nti akra ni ye charity Madam Unie wa anawata eye wa anopai Mama pacho de maya mama na abru madwene ntiase so ankanya mu a minim se bia kola we akra me ne mekura no te me ba se me dia kola ne ba be kirem na madam ase de mo ye mama
nyame onhyira wo pa nyo obi akra na ye bibi manua ye ha ye hia bebre wo wie ya akra na wa ye ne papa na wadru fie na wo pese ofre ni bi san se wadru fie wo be frɛ na wo mfa ti sɛ wo mo ai bia waba na ho kyerɛ ni aya apio ye de ama no e bia ye diskana hye ne nsem nti wo pese ohunu sɛ wa diskana kodru fie asomdwe mu ana sister wo bedru fie no ye be frɛ no obi abɛfrɛ na si on fa da da ya na enwawo na so be dan sa na ye de ne sɛ de wo ba ye no ya ye de ama wo na wo ko ye de no nti nyame nhyira wo na okọ ye na abrante na ade ne ba ekra friend say Pacho ye fene Patrick Nyanko okay super hini no super hini no eni ase nyina tata ne sio sa na nyame ye na ade so ti ase akora fe say ko ne wo fe ko bewu go de wo bae no wa ye si aye no obewu obekokra sika ya aduane ko bewu nso ye da nyame ase akora yi sere ya yensu ye besere akora yi anigi a eniema pa bekoso e wo yensu abrabom tini yesi wote ho a adoye de e wo se wo yi ba bia beko bia e wo se oba yo aka so pa aduane ama ne ba nke betumi aka na asem ye wi ayese ko ye ne be ni asem na sema ko nka de obedie anke betumi aka se won kono nkowu enye ye de hye na so oba ye de obedie de ode ko de florofe ode ko na akora bedidi ni nyina eye efiri he ya enti ye betumi aka se won ko owu a ye nya mfaso bi amfiri ni so nanso ya jene nkwa ajene ba nkwa kwasem eno edo adwuma na ye ne wa enti ukwe na branch no wote ne nka wose de yen pacho me koye no ema me papa mo friend so ombra na yenda ne duaba fese me ba ha ema ono ka se me free ha mbra na yenda ne duaba no me koye o se ono ntimi ntine se kan koda ne ntaje se me pe me se ka bra na enko na me so Akoma FM 87.9 Kumasi Nanse we ana de mawo we wo na chi no yare na me nua ketu ane ba me ono sister ma me mfa kola ne mfa ko ne papa ho e bia ohia ne papa na me se me ma ne mfa ne nkonto ode ne ko obepa mo no nti me ma ne mfa ne ko ana ono so de by force aye last week ana ode akola ne ko so ode akola ne ko ya ge na akonya na me ko kai na asam ne ba ni ge ne de se ge ne ji akola no be ono be ma ne de akoma akola ne se o ma akola ne ba ne nche enye hwe se ompa koda no anyame pe e wodi anti a yankopon e di akora we ba wiase ono ni ni hyehyeye se de be ma ho nsuo betumi adane akora yes ye ni mu nim de enti se wo se wo mpa enti na nanka wo pese wo wuo no ma ko wa ma na enwu akora wanwu ote ase enti se wo se wo mpa ye de ye pe okay ye befa ye nim kwan ye de ne so befa so no kwasem eno de se wo awini ye nim kwa eno de ya fa ye ho adwene dada ne ye nka enti se sei ade be na ye nyema wo ma me pacho me ba na me ba ne nyina Akoma FM 87.9 Kumasi ya ma me nya mo busu ya ne nanso mat me abọ mo homode ahwe me ne me ba na mo ama enne akola okra me no me hu na manage na metimese eye me depa nya me hye mo nyina de hia mo biara no nyankopọ onye ma mo no nye de mu abro so okay na oni sister Kuya di nkomo bi efa ade nkomo pacho mesena menyaska ka mechinchi na mato kasa kasini anti wo ya dan ya ka mechi fry fish menyaska u peska na wo de achi de wo de achi na nchinam na waton baby amowo no wo kromu a wo chinchinam no a ye beto pacho menyachi bi na me sua wo metiso de ko chimanko adam beto wo basua na wo de akwachima wanya fiesan 32 years nti upe kakra na wo de akoto fish na wache na wo de akwachima
na basa ye be obeye den pacho me de ne be hye mechi akọ wodi ne be hye kire wako wodi enchine makwachi ma pacho ubetumi enti yema wusika na fa koto fish na fa oche ye zana woka pacho okay anopa me ba na kuya de to manim say na charity bedase na mom osesa abre de ahokyere kakra wom na oyoba ompese obesresre tine nyame ma no apampamu no enti ope kakra na odi ato fish na wache odi ne ba no ebehye kire na odi enchinam no akwachima anye bia no obenya mfaso kakra se oba 87.9 obeti ato odi bia to susuo na wodi bi nso ahwa akodai eya sempa saa na nke yehwehwe no enti mantwetwe mampupu miti kura aka na mseda bi oso obeye adwuma nko ade a ye beboa no ye kakrawa ye beboa no na ono nso de apa adwuma ti mi yiska ma akua odi a envelope mo charity ma ye diska we ma pacho je fakoton chinam we free ye ne ankase ye ho Debbie Charity, sorry. Yes, oh, sorry. Na the microphone, enye bini way. Enti jiwe focus start. We free yani ankasa ye kotokuom. Enti fan ko ne focus start wo kwe koto fish no na koche na fakwa echima. Edru maybe a mema producer mo aba behwe. Said the adwuma no esi eko yeba na eko kama yebesa ma obi ahyem na san kwosoro enti giwe ne fako start business no na mento no bosu pemu so Akoma FM 87.9 Kumasi why okay emme nti atiefo na de da yakoso ya ne petri mi se wo a wo hwa baba wai wonim ne case a ode eba ha sei no nenso so ono akasa nya akasa obeye adwuma ne de ye beboa no ama natimi aye adwuma yatumi age ne bai enkwa yatumi age maami so enkwa ye de enkwa no a na eguso ase ye bagye nti eguso Ishmael ene nyaako ese doctor sesen be ma me update kakra ye Francis akosua nyaako de onya kompo no ye mamu de ofre doctor kafa no kompo no because sesen ye pese ye operation no animu ya ti wo frɛ no sesen ye doctor kasai ma doctor ne kyerɛ sɛ mbetimi aye ya dia omu operation na ma ne kasa ma yenko ya dia omu operation na e be successful a emfa nsuaso bia mbrɛ no to operation de mbetimi aye na mum awrade aduma kyina no omra no mehia no na oni nu komo na hye bia ohu bia no onfa ntu yanim na acha by next week de ebetimi carry on with the operation ti nyame ya adom ochina no pa obayi be so be kwa koshia doctor na one na kodi nkomo ya mane card no awuram no ya hwe na next week ya ye ono so operation no okay nyame enshira papa nti said ye nra ye kan ye no ye bekoso a na ya mamo update ewo hwa ye hwe one ne kunu no enkwa a ene eguso da ye gene ye ya bemu emu da biara eda said ye tie bia no ye dwuma no ye bekoso aye nti no ye guso nti okobia ye de ho update bebremu next week nso ye start operation no so a eno nso ye de ho update no bebremu ba bia ye ede edru nana three wise ladies three wise ladies Akoma kasa okay Akoma no wa abotire no Akoma no wa abotire omo bra na yere no wakasa o say ono de adwebre o ba bia ono obi manso nti ni nyina mu no obeje holiday na oni ye nyina kasa se ne bra mra fie ne ho ni nkumafo no so emra ho nti ono no obeje dabaako no wakasa wo montena ho a obema omo kwanya ma omo atena ho omo ntena ho no se ne bra mfiri ho ni nkumafo ne so mfiri fie ho a obeje fie ne si ho Akoma FM 87.9 Kumasi ye edeka ho
efiri sɛ ɔmo so wɔ mma ɛwɔ akyiri ɔmpɛ hehe nti na ɔde ɔmo atena fie hɔ sɛ ɔmo ntena hɔ na so ɔmo mpa asomdua di a ɛne nyame yɛ adom a yɛbɛsa atene nka next week ɔbɛgye holiday baako atena fie na yɛne na akasa na waka bibia ma na asi nti ɔmo ɔbɛfrɛ ne bra mmra nkumafoɔ ne so mmra na ɔno so nkasa ma wiase nyinaa ɛnti bi na afei deɛ bibia nkɔtɔ baabi ɛda na afei obi anya na soodwie na ɔmfa ntena se nyame yɛsi no 3 wise ladies Akoma FM 87.9 yɛbɛsa yɛatena so abiemu nyame nhyira papa yɛnkɔ na yɛne yɛnua bɛrima bi a yɛnsa aka no nkɔdi nkɔmmɔ bɛrima na yɛmwɔ ha wiai wodin from Edward Boache Edward firi he na bae adwoso besiase na bae yo ɛne na anɔp awiai yɛbɛbi sade nti a bɛrima anante abedru hei yeso okusie mpue anadwo anameboa awia sorry okusie mpue awia obepie no na asem musie bi epunu no ha ewo boni mo no nya asem ketua nti awia yi 87.9 Kumasi enya boko kra ene se aboba wa mehia no ewo dwoso efe no maame ya me hu no na onyem nti efa ne se 3 months later na me hu se wawo and the Germany exchange telephone numbers. Near started doing como. Tihono over pay me. Masem, Namsum repair no. Near started say Cassa, it did the uncle. And the Jokan asked some chairman say, Bema on any yamueno. Now, Mamma Papa, and Penis on Betina. And I, Mamma Cohan down, or just so be seen as a man. Tena me would you, and I later on the Akoma FM 87.9 Ayabasa Tiona and Echo. Oba wa bedwa ma yedi tie wo mu ana me nsaka adwuma na me sales manager e wa me kom paint company bi ti etete wa ye boy brabo ani say me no fa yefunu na owoe to wo ma me no na ya aseda ani anigye ti etete wa na say all of the sudden nsako kan ex boyfriend number friend Isaac ochre unfortunately yenyina ya twempena jai ba ehun hia say oba o ex dia obesa na communicate so on na jai for so many years. Why do you still go back and talk to her talk to him sorry so to also me 24 so on jai sadia no but still me free fia kwa adwuma me friend of phone so me tima da call waiting be 30 minutes go 1 hour oba ko na wi a me busa say maame ya wana na ne kasa chesa no o se o maame ntu kwan o te adwoso a kyeremade o so te besiase senka o maame tu kwan kra na nka wa frɛ o kwan na wona ne ye call that long ayi na ka mini problem but no knowing say all this one no am da ko with na Isaac no me kan ye wantima nsesa na ye tu free besiase o kotena pa akoso te hono na akoya kasa ni suban na xxx na onjai tena ha me nti to aso na unfortunately me ne ba no wonya 1.5 year me ko adwumem na ode me ba ne share na chi e ko na ex boy no ho e wa tonso aprabon and abrante no your friend Isaac Watcher o adwuma sa for graphics ha e ko da ba ma no ho so obaye no me question the same for no koi no person be kan kire me na me say wan kan me tu ne frifi yo so me bo na wan kan kire me so Monday no koi ne Saturday ade homache na ono anya ne me say edi me pese me kan say me kire o na me sorry to no want to bed ne so na me da form na me say be tie no on kasa tina ene den so bebie na no akasa na me say on kasa me tie no na say okobe ma ho ya obesi ase no na boy no sending loud messages me hu na me busana o say na danfo no wa danfo ntimi send loud messages engu phone so me na te phone sa mato amana ma say no enya de ketwa so because oba won be matina on value be ma no na obo nka na o sa de ye xx me masema enye enti o sorry o so wa asem bi ka kire me na msi o nka ti abrante na din na me de bo no say Isaac no no koi
and no your consistent say nya Isaac no no koy me born na ti Monday me ko dwuma ba na me se makọ abisa Isaac no no koy no say en no kore Isaac no no koy nti o kana no masem no esun Maa Akos o soon from that dawn time no nya na me no to an past 7 nya no rasusu na me so de me de a che no ba ma nya sade ni biem na akra no mehwe no asema me ka che no ti me ka che say ye boy no adwuma mu a na ne manager no busa na say won ho na nyema onka say me that was unfortunate thing na me mistake am ye no ti adwen me ka che na na hye ne tiri mu no ye sakọ boy no adwuma mu e wasafo na ne manager no busa oba ne se mame ya ne se mame ya okunu de asem betu wanim se onyem na ye no kure o se an na manager no busa ne se ono hwan so 87.9 na manager no busa Isaac ne se Isaac na onim so oba no ne be ma na ete o se oba na nka nkyere no oba ne se hey Isaac man kan kyere o na kwa conflicting ti da hona asema me ka kyere no ofie no na my confused say I shouldn't have told her say onka say Nsem no eya wo dia yes na I late eti oh sorry o kan na numa asem kyere me na anam say nti okọ ofie o den na be ma ne ye o ti that day no even no call be ma no fie no ni ma me frɛ girl no frɛ no na o se yenko nam say no ebe ya on frɛ oba na ma me embusa ne say wa ba omo ho obes ayi adwoso ho a asema girl no ma me ka kyere ma me ne say se bi mi hu omo ba no na omo ba ne ngina adum asema ma me ya ma me ye fe ne Lydia ya santo o ka kyere me ma me e o fon so no ti ma me frɛ me se kojo asema oba na ma me aka kyere me no enie se me hyi omo ba no no ngina adum a woton ne ho na me mfa fo ne frɛ o ma me ne biem up to now a ma betina say me ma me mfa fo ne frɛ ne da Akoma FM 87.9 eti ye wo o confess kyerɛ me no na bo ma no se ma me nka kyerɛ o ma me ne papa ene me ma me na me se no sa asem we kwa de me nkwa me ntimi mfa nhyɛ me ho na me frɛ me ma me e bo na mane ti ade kyen kwasi ada no papa na me ma me efiri pankro no e baaye na oba no frɛ ma me ya e betina dem o se ma me ya e yampa se de kodwo kan waye se an ma maye na menim de e baa me so a me kokoye sa de no me ma me gina manim ka kyem se kodwo me na me wo oba we nya oba so ware no oba ode ne ba hye na chikoda ne mpena dem o so ja no na me bunku tojo ma me anim oba no so bunku tojo na me pa me ma me akyew me ka kyem me ma me se oba we ya na me pe no ene se suban na ansesa etu emu a ti company na ne o me adwuma no o musika e be fa me nsem o musika be kakra be fa me ti na company ne pe me ache me enti edan ayeko han wo pa akoso no ye tam anso ene se edi firi ho ekotena oba ne papa fie wo adwuso ti yakotena ho no o papa ne o maame na ehwe me a jamen komma o mo na ahwe me a mintua light bill mintua bibia enti wo ma be ma o de akora ba wiase a onya adwuma de enye ena me de apply for adwuma bi wo eje atonso agogo ena me sakan to hwe distance na from adwuso eba atonso enye adewa akatua no susa na bi decide say that me jan ma padwuma bi wo adwuso wona na me sakan hotel company bi ewo adwuso I say me security ni na ni nyina ni say adwuma ni kwansem ye ba ho kyere awde nkura ba ewiase o say at least utimi eye bibi na enkwa no so didi adwuma bi akra ye adwuma ni aba ma ni nyina say di sika ba botom sa na me koye enti etete wanti na company ni pemache me me ti oba na papa fie ho no me catch me ni nya argument a me catch no consistently say akra no kraketo na nya me ba ti one day me pon free adwuma ba dru fie na oboabo me ne o ma no say me ntun free fie ho na me say okay waka de a me tu akọ ana me tu ye say na wa fa phone one ne ma o ma me ne papa atena dem afra me former employees for no a kire me o me kire kwan say me adwuma ayi filling station na e wo adwoso ame abeche me Maa Akos ya de me ko tu mu adwoso ade che na be fa me call central say why ya dan
say company no why your omo den oba ne say argument am ne ye me ka che ne say akra ketewa no enya me ba no pastor say won na na wo ho nya ye ana me ka che no ana oja oni o papa ne o maame planning say ombe same life and say omo frame me former employees for no enso mi ho akobo odwaman sika na me fa ye no eno abie na me de hwe o ama say akwa na nya 2 years ti me tu free fio na me ko tina besianse I say e wona mete na akoye nsem bebre say oba no e de me ko social welfare that was last year say me hwe me ba me de na ba wiase na me say it's untrue me ba me de na ba wiase then ntina me hwe no not knowing say a yakraketwa na me say me ba no until that was last year 31st March and na e ko social welfare ho and na me catch on me say akwana nya me ba ti enhye mo de ma me say me say nya me ba o say me hwe no until say me DNA test no na test no e verify say akwa no enye me ba nti me nya test no de o say me hwe akwa na throughout nti omo kan sa na me say o mate meye nti omo serve me letter say me fan ko adwo district court wo okay ti me ko ho no processing fees na we no na emudu kakra na ma ho odin ntimi na me decide say o de menye men continue akra na me hwe no was onim dachi akra no do bitima ba be ti oba no stand na me ne wo ho ba ne attitude ni suban xxx na still onjai ti na ahomete and me decided say minti me ntina bia and say last year November mu ho me wadwum and I was me brefie me kofia na me fa na transfer form ehwe so a ne ex boy on ne jai e friend chief love messages I was send ya mano anya de kuma wa bra mo da so etie mo jai na ye ntibie ba na me mete besianse no no te opopa fie ho ba na me befie obehwe nkora no yes na akwafa ne phone ne transfer phone na odi ye adwuma na love messages say gu ne phone so chief no asend ya mano ti wa mehwe phone so na mama ya enti chief you da so no wo wantima anka bibia mitimi ja phone to wo no na ofai o delete message dis na e phone so nyina every phone so eno yes abra na woni no etie no one ne twempena no wo share some message some love messages no date no na ye bra na woni ne twempena no ana montam tete ye no yes ntena me ko fie ko hwe nkora no ena me de ko hu that message no tina me ya mama ya ti abranti amaka ne ho asama kire wo no still oda so dinachi e ma ne send o and yes mo jai nti no oda so dinachi dia said there we yes wawu amani nkwa am na da so do no oh for na nkwa no security da bi mi yehu na wo da so do no ma yehu because say woni na jai dia and ye ne mpra wo betwe nye wasem enti mi hu die nti a woni na jai na uko ne uko hwe wo ma na wo ko fa ne phone akọ reading the messages woni na jai na bra bo se nensa enti ebia uda so do no enti a ma yehunu odo yodo na da so do good enti me hu messages na e ha me timi ja phone to wona na ofai delete messages ni na ena me de as a how e pie free fio timi kasa ya say mama ya still de me catch won nyina wenti ti chief nden obeyo mi wanso nipa o na exa on nete obo yusu on fa nkosi ba bia wanka bibia na ya me de pie free if you koi and say still last week Thursday ya mi ofie e obesianse or the police for aba say me ne ba no ma be fa no vacation no me fa no call back and say oko report chire just social welfare for say my be fa akra no me returning no be fa ne say obedi vacation me returning nti amon be cheme ampani apa me wo inside na wo say me do no ye bom me sorry ko hwa me fiura me nya wo ho pejama ti a police wo mi no social welfare worker na ma me ya no na me ka chom say o ne kre ba me mama me ya nya ne ho ntia sese akwa na o makwan a me be fa na on return back to if you be me de ma koma me mama na wa hwe no
ɔyɛ willing ɛpaake akwa no nneɛma nyinaa to the extent of the health insurance and then the weighing book nyinaa which means ɔpene so sɛ akwa no mede no kɔma maame nti mbɛfa no meka kyerɛ social welfare worker no hyɛ no korɛ akwa no maame hɔ ɔnom saa deɛ a nyame adom a Tuesday memfa ne mbra na ɔmo nsisi asɛm no Tuesday yɛkɔe ɛnra na ɛnya asɛm ketewa Maa Akos na ɛnya asɛm ketewa wɔ office hɔ sɛ ɛkɔyɛ argument ɔka na me sɛ meka saa nti na sɛ officers for no try to make control your temper nti later on ɔmo frɛ me ba no ebusa ne sɛ nana dada ne mama hwan nkyɛn na ɔbɛtena na ɔsɛ ɔbɛtena dada nkyɛn akora sɛm na ɔsa sesa na no sɛ ɔbɛtena dada ne mama nkyɛn yes Abrane so ɔbɛtena dada ne mama nkyɛn ado yes nti abrane pram papa wɔhunu so papa do wom nti na ayɛ bibi foforo nti officer ne ka sɛ ɔsɛ yɛ kabom efi ɔbana no a da nsi na me sɛ ɛna da so de na never nsi ba want to know mo dwumadwumam ama yɛ chief no awɔ ne me sɛ so mo baby ma yes on be gidigidi yes ebia I should call my name off from the company say yeyimedi so nti to aso ye pese ye hu di nti a nti we die me baya na adesrede ma ho ode ntimi die na because minim say akra no enye me ba ti okọ ye we no okoda branten nchen no obusa me say me mani minto akra ne din me kan say no minti minto akra ne din na kan say ono nkasa ma akra ne din to do papa edin na de ma akra no na me so ochina bi e ho asem beba ti ono nkasa ne papa din e na ode ma no and say still na mo tata but the akra na nkasa papa din yes your friend say girl now mama ya na papa din e na ode okay ode ne papa din na to na chese akra ne nana yes okay na ode ma no yes nti o nyem no o ya say me maniska enkonko yingo na me no tama one Isaac ne nyem no yeah me maniska enkonko na me no there be na one fortunate thing is say me fro papa that time no koye sa de no nti da say na oba na ka kire me so akoye opa na ka kire me say minja na life ma no yes minja na life ma no which is unfortunate say papa wa wo oba ko yesi na ma fro wo phone so abo amane a o say minja ebia na wo mo nim wo mo ba ne su yes and wo ba ne su ne ban na just last 2 weeks ya me call oba no e ma me nwua bi ho e ko kan sa asem wo ekire no ka kire no say Mr. Boache oba na papa de Mr. Boache say Mr. Boache na sa no te wa no say maame ya nsua nyansa omo tifie baako saa nyinsen tugu ba saa rough saa papa no ntimi nka na omba na sem maame no so ntimi nka omoba na sem saa na etie okay yes then so ya brand na osiso a uko baby na etufo say kojo akosi yanko ho ose utie committee de ma meka kire me a anka wonyina nka nko ma meka de na kire wo se kojo oba wenyo oba so ware no oba ode ne ba hye na chi koda ne mpena ho ikwan so one ne tena ja no ka kire ma me se ono na mepe no yes wan tijai wo ma ubedi anko asomuduro na sisi maso yes ene me na ade na sisi waso no odo no na de na ma odo ne baaye ya asemu ka kire me ade na ma odo no de na wosi ni din ye den mame ya Josephine ade na mame ya de ye wo ya che se odo ne baburu so wa ma wo ma me ka kire wo se ababa wa we nya baaye wade no enso wo se mame asase aba me ntijai Akos me name say bi odem ko aduro so a we say dey oh yes we show oba no apart from masem na wo ka wo cheche me wo ye obi a wo san ko nuro so wo hwe ni su a me ne te de me hu bibi sa de nti o ma wo bibi no ma setase Eddie yes Maa Akos o ma stars o kakra
enu dia yesi dia odo be ya ma ono eno ntimi nye dia odo obeye no eno ontumi nye yes so hunu na se oba no okra ma sen okra ma me nsa obi na papa okota 36 years okay enti usi oshia maame ya no na onyem okay enti onyem no na wo start the passam to na nimu anaso wo ye wie no na me de ye share na ye exchange telephone numbers time ye start to see wo ye no ba wo hu no de no onyem enti owunya asen abosume say ansa na wo de passam koto na nim na wo exchange numbers but na akra no fancy na afo no area no fancy na fancy 1.5 2 years that time no area tell me modium no de akwa na bedam nchen na akra na nya say that time no area fancy na call 2 years ti no area nante to 2 ojide yes wonyi ni so onya 3 months ana mo start no onya 6 months ana mo start impo 2 months no your friend obeka yes oh yes wanyem na ono na ntwem David no crepa de na unsa wo start ye me chiro yo wo say wo no ma chiro na onyem yeah ete me bisa say wo no onyem de a kwan be so because mentiase ebia me hu no na wawo ama ne ba no eko 2 years ntiase wo ba wo ka se wo hu no onyem de ana chese o se ne pe no na wanyem enti chem ye ntiase me hu no na offer you fruit hu no kwan be so no na me friend bi ewo a phone shop we were just so tina me call my friend ne ho tina no so eti obi store no adjacent as a ben by with the same floor ti me call my friend ne ho na say o twem koba sa no anyem na nefu apie oh yes no twem koba sa am say lady say me ba asia otimi twem koba sa na adan yes na etikodai ti bi say hu no 2 months later na say wow so hu no kra no be 7 months yes nti hu no na wo twem koba wo hwe no o pe no wakomam yes painful yes na ono so yam fan so no so ewo love be mama ada hu no ni di nkomo kaka mo be ya adamfo yeah be ya adamfo true my friend no yes and ja nti wo kwacha wo friend ni ho bia ya na utan obetimi betra won chen na mo di nkomo kaka na se ferry wo me so kakra so hard se me timi approach oba ono ana oba bia Akoma FM. Oh yes. 87.9. Sorry, mami bisa so unfie me ko 40 years. Oh, when you November na nya 40 years. November no nya 40 years. Okay. But to me we share or baby na or ye attractive to me senepe. Like to me friend or sister but me person me no think. Oh, pardon dey very difficult but on one day nti madu do say na wo anka se watumi ase wo mopa enye obi na keka wo no ma wo 5 ema 5 ena wo anka se wotumi se wo mope yes enye obi na keka ma wo ena ne nkrofo keka ma wo so be se and be NC kwada apart from ami ya de no ebi nsi ani se wonye Mr POP David wotumi se ba pe nti die nti na maame ya de no de na ofere no onyem ni nti ana no onyem no so kan because oba wanyem die na yes so ema yanyemu a yaniema bebreti misisa na se me hwe bi wo TikTok wo bi wo ho a wanyemu a ne hwene chan tratatai na ni padua bibie tumi sisa ne jese nti me hunu akono a na ewo maame ya ho bra no wanyem ehun se ma bi wo ho a wamonyum mo akono papa ni na bra na njai and you don't go there but oba wanyem de be ye difficult na ebia se wanyem abosume mienu a wan ho na akono so wanyem abosume be mienu a ohunu wunim unhunu obi okra bo se grofo ma wajuni o we bre me ye den obi wanyem bosume miensa unhunu obetimi asene pe na 7 months de wo hunu se wanyem so woni ni kunu nete senye woni ni kunu nete so wonya bema so wonya bema
ayede na wunya asa akono no eno na menti ase no my friend no catch me say them on in nyum na papa ne o mame empene so mbetena so now I say menya that sympathy yes for her yes and it started we started developing love not yes, from there yes okay yes. But onyemo ne de wan fa ammo so da so open no no say mo friend no kura obe confirm me yes to owunya we say onya say ansa na we se ne pe 2-3 months no na me share na me gene exchange telephone numbers no owunya 2-3 months yes ena we share no emu na ade say ne pe no yes ena we kasa o phone so ana starting okay enti tama wo say ne pe no na akoda na nwi ai na wa wo anya bosome mienu ukro okay enye okay the person will catch me say yes okay yes yeah enti wo say ne pe no wa wo anya bosome mienu yes okay enti bosome mienu de ne hu mfi okay ti bre ono so bosome mienu no wo say ne pe wo te ase yes o te ase yes enti free bosome mienu na wo say ne pe na modidi nkomo no mame bi sa say edi say ansa na monya nnamu nhia ache intimate enkai by ache say na akra na nya be say mkase na owiawia etutu ojede yes bosome mienu oba nso kra no onyema abosome mienu so tibiti moko ena wutimi hye wo ho so a ni di nkomo fon so a ni di komo obi a wawo so asa didi ama no ho aye tokom fefe kama wutimi hye ho so akopim sa akra na wi aye ansa na woni ne hye mu nem okay edi okay magos sa yes me de menu no mami ya wo obeka o yes me obeka o oh yes ti sa bre no a owo ye ni ade a woni ne di nkomo wa hunu se be ma bi ene no ye bibi be ma bi frɛ no be ma bi ba ne nkyɛn wa hunu sa ne ma ni na debi na me ka se na me odium no wo besia se ti na oba me nkyɛn ti oba na ode ne ba no agya onua odi nachi ti I think say twice occasion bi na ode akra no ebeda me nkyɛn e odium yes okay ti that anonymous course na se obeye ndie na onye bibiasa okay na wo no a na wo ye abosumi mienu am start din komo no ukosra na wo fie ma na wo fo hunu se that time no o ma me na rent dime o besianse ama no ti odon kwan na ti ehọ na me kosra no ntina o maame ne ne busuani bi anim se woni no ekọ out sabre no onua ba na ebehu se me wo ne nkyɛn o besianse o onuaba yes wan kan kire wo se bia minua yi maame ye yi me pacho owo boy ne one abema na awo ntime sra wo twe ho obi aka bibi sa kire David which it is yes David if you if you cram cotton ono e wo besianse on na if you run no na yere frame o se o mani age se me nko amene bema maba fie ho a se oba no maame ya na gima tenase cause the we are not ositie no me man ba no mokosa ti omo hu se me nko a me wo fie no na omani age ti tama onye na me ma ba fie ho kosa yes nti na se de omo hu se wo nko a na wo ba no me wani age yes wansuro ne hu anye hu se wo bi etumi aka cho se minua yi de na mema bafia kosa na sesi a wo wa be de ani age wo hunu so oba ne ye mema sem amotim Debbie amametrim amametrim obi aka bibi a kire wo 7.9 edi na na me ko so na me hu be ma bia atade ana se bibi a kire se na me ko na nchen so a onye be ma bia mfre no so ne kasa yes nti wo se bia konkonsa keke ena wo mo a omo ye bia wo mo di kire wa na se bia omo pesa wo ne betna kra nti na omo ye sa ebi omo pew nti na omo di konkonsa no nti wo ne ne chen nyase ansa na hu so wo sign ne x no
ex or signing the ex boyfriend ye way che ko menene o besianse na wo ye no you too free besianse ko tena pa akoso ana me bananya 1.5 year the nationality that was around 2018 yes and wo me bano yes 2018 wo obabai nana no ya wo awoba yes me ameba yes and wo no yeah wodi wo ba ko no de okohu na no onyem no yes obesan nyem wo awoba yes yes ansa na third one no one Isaac ko nyinse yes asemo yeah no they me like menene bano odeni she na chiko Isaac no wa entina wo ba na nyasen bra wodini she na chi akwa Isaac ho no onya 1.5 year yes na akwa Isaac ho no hunu me ono aja wakodi ne bone na esisi no so na okakire me ti ono ana be ka kire yes ono na kakire me se wakwa ma be na dia fa o kan sen monimu a okakire me say la o nyina papa na ne den se obeka na me say on voice out wotime nya na me say o pese o confess o bone a adenti na won kan kire me ana so ko be ma ho na me say Isaac no no ko no say enya Isaac no ti me de pushi ni sa na later on wa confirm me say Isaac no no ko yes yanko okay the way osika no me buza ne say toko eden ne si o say okọ no okosra no ba one nanda na me say no me bema o ex abesrawo you can't tell me say ono one na ono ye bibi me bono na o confirm me say oh ono ne die okay na yanko no you or your friend is saying okọ hono so na waboa no ho say okwama bema no ene nada ona ka kire wo no aboa no me hu san bi wo no ene san cheche o shaving stick edi shave ni baby ya yes shave ni baby ya o shave on wo huni me hu ba me mama adamfo ano e nurse ni o take hospital yes no your provision store e wo your next house okoye we na obaye no na me call woman no ka say ma Elizabeth say na mama ya yo aka kire me no say kojo we ya sure na say ai no say nti that day na no pa no obeto shaving stick obi obeto no kura one ne kasa tu ne fo aja oba wa plan so bibisi ni zo kwakoye de o ka den oba kwakoye o so beto shaving stick no pa no won ho nti enwumere no kobaye no na me suspect no because me pon bedru fie na o mai tena me nim say oh baby a okona de okọ be ma ho yes we ji baby a even bitter me toma na na egu na say okọ Isaac no bai want man fa beat no enwu na say biem ti okọ no oyi beats no ntoma odokoi Akoma FM 87.9 Maa Akos yeah one she biem me busa excuses fashe o se roro no flimsy excuses on kwa na normal one out of toma na me na me toma no yes sa ene woni mododi Maa Akos uto toma ne bre mami ya so wonfa ya say oni obate obeto bags ene o ma na se won fansiesie no na on value won fa onya hwe me so one time say makoma ben me ti on value me on fa manya hwe a me nto ade mfa mo na mfa nya me masem meji na mato egu ti me ne te bags ne weave ne no ba enwi even kun a the trinity me tamina woto ma no na mato egu yes se o hwe no enti ni wo kwai se wo sai free wa chi ko e ma foforo ho eni ma na o ye na ehyemebufu so the only option is oh member bo ho ka ento we ma na onsan ko di works achi works no pe wan ko nyaawo yes enyina ya twempena jai me ma twempena jai ba me nim baby am ex a ab so ko me jana no onte ho kwa yes wonyi ni se obi besi o se me yiri that day sambe wa me foforo ba ye na de o ye mani nyi ho wonyi ni se bi a se de wo si pa na woso na wontumi wo so no sa sina ma asina ni sa akodi ne ex yi ana ampo ema de ye hu okay wo si dan the gold si dan mo ba na sabe
eduru mpa so wantumi andokoro na fekere no anwo no sɛ deɛ ɔpa ɔbɛsa ma bɛma foforo abɛmda gold dan nim so ɔte ase enti ebia deɛ woyɛ ma no nyinaa no na ɛno no ɛmfa yes ɔba no ka kyerɛ sɛ saa na tie na but that conversation na on the ex Isaac no course no say me person na da kra it's a nice all because to me twi na no hwe ba bi one na da no yes me na me pem bibia ye ti on fa no ho hyem yes ɛna enkomo na no oni ni die nti na ofo say abesi de make so die na no wo ka kyerɛ because ebia yes and plan that like a twin past because the more I want to kasa na twin yes any more ba yes because meet my friend no 30 minutes bo 1 hour na me da call waiting okay yes and the possibility say no edi sa namu nkomo ni ti me kɔ ne nkyɛn kwa na 87.9 no yes to otwi nani no more excuses na onene da no na watwi nani hwe baabi pagya ne nan me ana mpagya me ana yesei wana pagya nan hwe wiemu oyo se no apa baabi de asi wana nan da otu me hyeda ɛna ɔkyena ɛna ene mabre excuses be brace me akaja me pagya ne me nyina hwe wiemu de solitaire batare atara me de afam dan no me de atare afam dan no na just we free show no awi no atete no aka to onye hwe mu a okaka ide wo bia ya ma no na de etiefo be ye etiefo nwanwa ya sese wo mo discuss ne se de nti no oba afri wachi akoda be ma foforo nkyɛn ɛne na anyinsan no obeka chu no aka kyerɛ ne se safa sa anyinsan ne hyɛme edi adan me kyese me wo ka kyerɛ wo se wo ne Isaac na nyam ɛna wo ka kyerɛ se Isaac master bisa no a wo bisa won ka se nyinsan ne ya wo dia edi ehonment ase adentia me nim like okoba no bosome no me ambusan say ti bosome no and there obenya o menses o say beba am sinti ama menya odan o so to me am say sa mate e ba ya mantene and ya menses number ama nti ubisa na tamo ne Isaac nso koda ye no oka kire wo no efiri ho na wone ne da obaye no me hu se okobe ma ho yes ti adwen na ehim tim se menene beda na mapam no na okọ yes that was ka one ono so beda na wapam no yes ye beba ho nti di nti a na wo pesa wo yesa no say hello hello, Mami ya. Yes. Yo, Mami ya na to say. Me da se papa, Mami ya Maa Akos ni Akoma FM Onua TV. Hello. Hello. Hello, Mami ya tumenka. Hello. Debi oche obi se wo mo de na to eno oja e kasa mete obi ja na chi no so mo de ma to o eno o de phone so mete mo san friend bi ma me kasa if it dem eko ho me record no ayi if it dem yes na na je friend no ka je so oba say na abrante dia ba da e abeto menim na na kure okache na naje say emodin me pa cho oni time a odi beba ayo enti wanko enti ento wonto ntwene yes enti mi bisa say die ne ba wutiri mu a wo ka say woni be ma foforo akwakoda se be ma ne wo yade bi a odi ama no wunim ti die enti na ye wo wadwen se ne ma me nso me ne na ba ko da emu na emu oden pra no na fe minya no die enti a yawo yes na mama decide say me de be yes a enti woni ne dai wa bra woni be ma foforo akoda aba no sign that day na da no pa wo na that day na hello papa me pa cho me shosha mama ya
Mami ya papa ni. Dabi mami ya na mpesa mene ne kasa papa. Oya di engineer mo. Mami ya mami. Na edi nka ya ye frɛ ya no. Mami ya na fa ye. Ana o ka te ko no. Daddy. Oya di we dey do all the monk. Daddy me pa cho fa phone ne mami ya na mene ne kasa kakra. Bema na fama no. Why? Hello. Yeah, mami ya. Yeah. Okay, me da se pa. Se watie wo papa no agye phone no. Na oni ebedi nkomo nyame onhyira wo. Abrantie bi efe ne edi. Ena de asem bi abeto ye nim awie yi e wa ha. Na asem wo ka ye no to be sincere with you. Ehwehwema so kakra nsem ne doso. Adi na esi wo ne edi entem wadaroma. Yes, di mama bebre. Bomadia de chemi mu. Ma won wo ba tie ne no watena se 8 years to say. Adi o de ne sika pama ni bia wa fa reg tele bia. Ko science so o ni sika mo ba. Yo beta ma so wa saaje na me sa se de ina wo nkwara mi ni. So no de se we de ya o beta. Second mo no so on so e wo ba. Akora no wo hwe no. Ama me de wako social welfare France so no me ni di eko me de tembe tanyi no Easter break na abasa no so one na eko wo no mo no siri abasa fa na fa ni ni nchen we security to you time me da wo bi ipa na adi ni da no e ba mi fie da ka se akwara ne mai ne se be na mi se adan o se siri na akwara ni nchen na nchen na no wo lady go kuta wonu su kuta na mani na akwa ne papa ba mo no so ko pesa akwa ne betena ne nten ko school na lady ni kunu na mpene nti o de bu fa ba sa akwa ne nti lady bu sa me se nti se akwa ne wenyi na me tun ni no nti na me ko tu na di mpani eni mi sa me fere na se ye di school nti ni akwa no na ma ni se ni nto na de si di o ba fere ni ma ne fere ne se akwa ma se nkan na ne hu ni me tun ni hu ni so fra dan say the whole day one fa you know what trying to say the about ma nti go see station one hour one man ja no and also friend ke kan ni na say na dan say na yin okọ my ni ko ka say so we na no free na busu afeni na my ne friend in fact na ha no pa na me pa na cho so me da na say na me go social welfare akwara no o mo man please for na be te bi sa won sa akwara ne we sa akwara ne we ma no ho nton so aboa so ana o mo say ni nya akwara no mbere no o be gun akwara no because you for Friday Saturday you encourage my Sunday na Monday so holiday Tuesday no mo say na nya akwara no ana onu akwara ne o ma ni nya baaye o se ke tware nya o ban tu be biene no nya ya fa no hye no ne de ene na maduma asɛ yɛn ka nipa yɛn mpo nipa nso yɛn twene ho ma nso ne amaba abɔso ahɛ ne ba asɛm ahi nti panyin no koraa na wɔso wɔ ba na ɛne yɛ di ne so nde ne maa ne sɛ wɔso wɔtena ne maa ma ɔnom na under age 5 years no na abusa ne sɛ akwaraa ne ba wɔn si na tu si de ko so ne kyɛn ne nsɛm enum ano so wafɔ kaa ne kɔ ha ne kɔ ɛne nsire nyinaa wakɔ ma na efe mu ɛhe nyinaa wakɔ na bi ade me nam saa nso ne nkwaraa wɔn a wɔn hyɛ busa ne sɛ panyin kwa na ɔsɛ ne ba no ayɛ dɛdɛ akɔra no ɔsɔ le wadidi ana ayɛ dɛ wafrɛfrɛ saa no pɛ mafrɛ no akɔra ne yare ne ɔde ne kɔmaa ne maa ne nim de si yɛ ɔbaeɛ no ho susu ɛhyɛ ne nsuo ne sika na ɛsane sɛ nkɔ nsɛm ne sika na ne ntaa doma no wablɔke me line wode me ne nam saa no yɛ ɔdɛ ɔde me ne nam saa busa ne sɛ ɛdeɛ na ɔgye afiri me ho wosi akɔra ne yɛ ɔba yɛse kɔ ɛdua ne wɔnyɛ wasa akɔ akoma akɔra ne yɛ ɔba a obi wɔ ɔkora no a yɛsiri kɔnyɛ na saa sɛdeɛ bɛtete no ma ne awie nsusu koraa no ne maame ne papa nyinaa awu nsusu ɔte ase wate sɛ ɔno ɛbɛni ayɛ no ɔte wɔ ne bɛrima no ɔyɛ bɛni ayɛ papa akɔra na ɔsɛ ne ba no kwadeɛ na ɔyɛ no musa ne sɛ akɔra na ɔsɛ ne ba no no deɛ na ɔyɛ no ɛsɛ wote sukuu akɔra ne kɔ no wakyɛn bi no wode ne bɛkɔ sukuu foforɔ bia kɔ sukuu akɔra no te fie okay na akɔdaa no nkora no ɛyɛ mmiɛnsa emu di ahe na ɔsi anya ne ba no tetua no mmiɛnsa no panyin ne deɛ ɔnka ho tetua last born no ɔsi anya ne ba no okay me da say last born no ɛyɛ ne ba ɔsi anya ne ba na me kasa mpɛn nkyɛn ho ma nso me ɛne na madwuma asɛyɛ
bisa no say afa no ko school kwa me friend say o ma no wan sida na 2 cedis wa onu aka fa gen ko do suya so mo di no sa de na o ye na ya na senya onu wo nya aduma pepe papa ye me nyame nyame nipa ntime sa na ma we na me wasi aduma sam na e basa me baba shama dia pa me no say so de me na no de me say na de me ko no de me ko mami ya di se me bi sasa akra na otwa to no eye ne ba no de wo ka ne sa bra na wo ne te ho no wo ko wo ex boyfriend bi a friend Isaac ho ma koi what happening in India on trend bed tobo mami ya mami that's how to be say no papa am guys and papa and one period I know the ho kra de ba me pese you say wakati no arrogant eno ne pese ehunu what's kra ne nye ne ba what's mrebi wo ko wo boy friend Isaac papa ne chew ka chen so ne be ma fofrada emu wona nyinsa ne ba ye enum na me ba bebi sawo no wakati ko no arrogant ni kasa me ba mention no ya hey mami ya arrogant ma post papa will be every children's home eba ni aba be hwa no metiase ye nkofa akoda asase de entini me pese me hu sa akoda no oye ne ba ana wanya ne ba eye no krese wo ko ex boyfriend a friend Isaac one ne koda be super achawo Isaac ba ni akoda no anasa nya Isaac ba anu anu ne ye pese ye hunu say ye ne dia ye bedi ne dwuma dia ne dia be ye na ye ne dia wono akasa beti bi ahwia say wo gu animu ase but say ye ne dia so dia eni na won ko so ahwe obi ba na ekire no Isaac ya ba be ka kire ye say ne ba ni akoda no na obi aboka hunu enti no me ye hunu akoda ne ye ne ba ana say ye ne ba oko ex boyfriend bi a ye friend no Isaac wo ne ne kodai ebe super ho chawo ana wanko yes wo di nyinsa ni Isaac wo ene de ba ye ana say good enti no papa ma me sai mra wo so dia make an say how ni bi ho a mua na mo twetwe na mo de bra mo mo ho okay die enti na wo mpe na wo ne ne tie ukoshi ano no wawo foforo no wanyam wo one ne tena yes sa akura pani no no papa hwe no de wo kwai na no wanyam no a afi wo ba wo papa send no monthly money 200 na ode abre no enti no papa hwe ne kakaka ena o sign ne baba wo de toso mienu yes eno kra no de wo kekan yenim kra se no kra so wo ye wo de 100% na so obi de wom and de uhun ya like bibia photocopy yes na ni achiwi bibia yes ena ba de toso miensa de toso miensa na koye Isaac no yes na oba wo firi wachi sign de be ma foforo akoda waso bra no waka kire wa opa wo chew according to wo no waso won ne koda ye no nansa bosome na wotwe ena no feel guilty na oba be pa wo chew no week so command day the Saturday na yes onyane me how much bo mama ne okay yes into na ekwo week ena won so yes and won so ne beda me catch that was my intention yes me catch no ne kwada ja no jano no won kwa di ti na won sign person won ne da na wuja no edi Maa Akos di ti na wo person won ne dansa na waja no say me that for last na oko and bibia to etwa odo na yo odo yaw yes because yaw na me bo yaw no agrie ya wo ba bi oho a woni ne da boni sanu sa wo boni sanu no otiantiem na wo je ho edi wo bekumi o me ma me ne papa mo ntuma da ka na abrantie bekumi ma mo de ma betum o we de antisa yes antisa na Maa Akos me person to clarify and Simbia obana kan meba yes na ebi obone na wo keka nsem
you will kill me. Oh my God, Yamitini baby, you know, will be pie boy, what watch and what person will ye no. No one will be made out. Oh my God, God, come. Or rather, brother bay. Near yes, I call my fianco. And yes, I will bear you be. Oh, by way, dear, what did they done with chewing gum? Baby. Yes. And you wouldn't in bed last year, wouldn't in that last year, where Jado and Fano. Yes. Ah, what can't ye? I must say, oh, crow remove to know me and your TV, so no worry. Saba way, and then the for the last Jano, and Yana. Yes. Yes. Ebi and I will be Sabia so Wakofaya, dear, be cried the brewer, we can acquire my name. Okay. Was in the Daba, none in the Daba Quijano. Debbie. Eddie? And none in the Daba Quijano. Debbie, and see. Tonight. Eddie meant that's only tonight. Oh, that's on it tonight. Mamma be kind of cry, so still. Emma needs any by. Yes. Emma, no way. Yes. Now that's on it. Yes. As a man and a person, yes, our cousin say, me bano, mention no, even Aquacatona or say, me send me bano. And it's true, and you me ba, or some mention no. Mr. Kaubusan say, when I didn't tool, when I didn't go to, yes, because she's rude. Or you're arrogant, or a panel man to me can ask him. Yes, it is even. Me person me bo edb is answer be call a tree or you arrogant pa to the extent say papa enya sofo e waje so me person me bo aso ndi me ko omo fie ene omo kokasai asema omo yenu ka chem ne say enya omo anwa na ene obi ntu bi bafo. Yes, akwan onyini no enta the phone na hihye girl no omuyi. Yes, this is what they told me. This is what they told me. When mu we nyina wuti we nyina brebe time kasa ba menene mi ntem na oye memasem. Yes, obey was say otia say o maniska koye ni ti to ma nyina de ma no uye we obey so won hwe ba ayo o se be ma ona obate unnya kasa na what was it the obata man? Yes, because if you don't value me, what do you expect? Commitment now on board can I to bag and for mount bags therefore dress it. No, now on sanko XXM. And you need Jan man and quite dance wo be so ane natural na wo so because obade woni ne ti woni ne da onu aduane ma wo osu ne ma ma wo ne de wo so bo provide ya ma no. Until say or you be amount na also provide manual. Say when in yan to kwa ni say wo kwaje woni ma wo to ma no. Yo. Enya ya. Yo. Enya ne ja ne man nkon so e. Ade na na ma me ya de aye wo. We nyina echi ma me ya sai call ye no a wo kwahwe wo ma. Wo sai kofa ne phone ehwehwe so hwe mema wo no omudi nkomo. Bibisa wo so da so do no. Oba suba ya ka de se de wo. Oba se de odoni ni ho. Ni ho krobiem, ni obiem. Ko kwan a modem e fa so, o mama ne papa. Yes. O se mo fe o mo de yo mo si ye. O mama ye ya de. Enso onya de. O edwuma be no ye. Onye edwuma bia. Onye edwuma bia. Wo bo Isaac amane ye se ensem se si Isaac amane se no. O papa ne o mama tena dem e fa me ho po. I'm family former employees for me be che me no me ba bonten be call baby edum like surprising me to the extent say boy no so ba ho boy na no refi me na ne pa me so na me comforting no say around here okay me o say there be na me say ah me dey me kai opa o kai say meet mama ya na is what a parent and say boy no eye mama ya ni junior. Look at this. The junior. When you broke your heart, no. Broke your heart. No. And no, David. Even me tell me or how much yeah. But ABI broke your heart. Ah, me say 1 2 na moduma dwumam. Mo ko peden. Say me hwe me ba. Me ba na me no. O sha. Maa Akos me maniska hwe no. Odin birthday am ye de parent also ye man ba. Even kitwa no kwa me say enye me ba no. Busan say last year, de me man even this year Odin birthday.
then I'm man February kitwa am saying me ba no February 18 14 baby then I'm here na me ba it's untrue when him kura ni school amoko no mu nyina ko shalom ne ba panyin no no ko shalom I even even say me say nyina yes and I'm decide me decide say kit me ba no o makwan a e be di stay ya onko obi yes mesesa school no ko no ma pay school for no yes that's what I told her also by into agreement de me ba no nyina emame even last year December me man 3 million say onko yintade ene mpaboa man kra ne mienu Maa Akos so what shows me share nkra ne mienu me kwa adwoso market ekoto drinks biscuits say nkra ne miensa omofa nko school me nye ayimu enti uko baby amoko ye no social welfare ho no wo card ye wo ye ma wo mu nyina wo mu twa abo se bia yeah that was last year we dey case no ko ho no oban no ene o ma me dey case no ko ho no ka se nkra no omo mienu 6 million akora bia 3 million yes enti ya wo de mo adwuma na me ye no ene sa ebo no mo boy no mintimi ba ma fam de ma ho de betimi say omo daily yo mo ko school a me dem omo de bo am send ma school for no omo be for mo aka na be pick omo na ma send Akoma school enti ko school se o me so send this yes that was last year even akwa keto na me say me ba me na me ko to school mu etuan school fees yes so Richmond and a friend say administrator Shalom school so it is a move busana obe verify ni nyina say enyo ntro na mecha now what mother than say we share Debbie ti woni maame ya ba ne ba ko yes nya 5 years ana na menye bad so won pe ba no krasa wontumi nse ba oh Debbie and nyano krasa because wo ntidi na baba akopei nyano krasa wo ko 40 years o me nwanwa yes on pe ma asem Debbie POP no wo mka Debbie not at all Debbie okay mami reading messages bi wo ha aba mami kai message mi o say Marco that mami ya is very disrespectful I know her at Sepase. Wakacha so at Sepase. Okay. Obviously, I know her at Sepase. She likes boys, and she's also arrogant. I don't know. So, mami ya can ask me or no, and I will can ask me dia minim because mami ya 4 doors. Any and finding phone soon TV so Tibesidan when we say mami ya no, and ye can want me. Marco Sapoma IMB. Broken heart kofodia okay mate obi say broken heart ka ho papa yenko na ye ne nua bema eni nkomo bema na me mo hawie meje so ma ko boko pa na so e nyame adom doctor mo ho ye de ne ho ye pa ye da na se eni ni nupa wo de aba Zahara Misha Zahara man capsules and afa Zahara Misha and Zahara G capsules and Zahara man capsules and Hindi heba Misha family remo Marco medase ewo akonya odi amame na mechia watiefo nyina masa ma watiefo nyina kwa aba currency ye na ye de nupa eye Zahara Misha Zahara G capsules Zahara man capsules and Hindi heba Misha ye de abadwa so a ebo obi biara na ye dura eye Zahara Misha eye do ho so a eko nnamu yare te se gonorrhea syphilis chlamydia genital was so your ba na wotem nkan wie na enam yare te se gonorrhea ha wadwene na ohwa odwunso a wasesehyew ho so na nsuo gugu kakran mesrew pe Zahara Misha ene Zahara G capsules achiri akwan oba bi so wo a dwunso ya pa odwunso a na ote so na ne ho kire no wadwunso awie no bonse ohwa na se ehyehe no so your ba na wo sa o ha we mu a mesrew edura mekamfo ede amaw ne Zahara Misha ene Zahara G capsules oba bi so wo a odepua age ahemfie na boso so your ba na wotemenka no odepua ye friend white tetew odepua ha wadwene na sabi ama ahemfie ho
ayɛ kɛse kakra mesrɛw mɛntenatena hɔ ɛnyɛ sa nana ba a wofrɛ nana ɔnyi so biam adura mɛkamfo ɛde ama wa ɛbɛma ahemfie hɔ atwa yopo ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔbaa bi so wɔ hɔ a ɔkɔ mpam a wɔnte dɛ ɛnoa no sɛ ɔda hɔ saa woyɛ ɔbaa a mesrɛw mɛntena hɔ saa sɛ ɔkɔ mpam na wonte da adura aba a mɛkamfo ɛde ama wo ɛbɛm wɔte ndɛ paa wɔ mpam ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules bɛrima bi so wɔ hɔ a ne bɛrima ehi ne bɛrima ɛfɔn so ɔyɛ bɛrima na ɔte menka na wɔ saa wɔ ha wɔ mu na wɔ hɔ so a odwonsɔ na ɔbɛrima mu hyɛhyɛw na wɔ hɔ so a dwonsɔ ɛka wo ntantam abira unni esikyire yale a mesrɛ bɛrima mɛntena hɔ ɛmma saa deɛ wei ɛnha wadwene ebia na wɔtɔ nnuro abrɛ mesrɛ so ɔte menka awie ɛwɔ Akoma FM ha ɛdura mekamfo de ama wo ɛbɛboa ayi nnam yare a ama obɛrima ne hi ne nyinaa afiri hɔ ɛyɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules kɔ herbal shop bia pharmacy shop bia ɛne licensed chemical shop bia uduru hɔ a utɔ aduro na ode ya ne sɛ obɛnom cup no miɛnsa anopa na de capsules no tu aka ho eduru enumere so a na onom cup no miɛnsa na de capsules no tu aka ho me pa kyɛ sɛ ode nsuo no na bɛnom topaye nom toatoa so kɔpem tama enam yale a ɛha wadwene nyinaa ɛbɛfiri hɔ bɛrima bi so wɔ hɔ a nsansan agye ne bɛrima abɔso ama ne bɛrima ho nyinaa yɛ kuro sɛ ɔyɛ bɛrima na wote menka anaasɛ ɔyɛ ɔbaa so na nsansan agye ahemfie hɔ abɔso na wɔtiti ama na yɛ kuro a adura unya ɛbɛboa wo ɛbɛyi saa wɔ ha wɔ nyinaa firi hɔ ama nsansan ne ekura egu o private part ni nyinaa afiri hɔ ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na Zahara mixture ɛyɛ aduro wanwaso a ɛhyɛ yɛ immune booster obi wɔ hɔ a ne immune system no ɛwɔ fam aduro a ohia ɛbɛbuild immune system no amoanya ahoɔdene a yarewa bi te sɛ ɛwa obi wɔ hɔ a wɔda sesa na ɔbɔwa obi wɔ so ɔda na ne ho hyehye no ɛbɛbuild immune system no amoanya ahoɔdene ɛne Zahara mixture ɛne ne G capsules ɔbaa bi so wɔ hɔ a ɔkɔ ne fiti kom anaasɛ onya ne mensesa na ohuna mane oyɛ ɔbaa na wɔ saa ɔha wei ma mesrɛ mɛntenatena hɔ aduro a aba ɛbɛboa wo aduro a ɛbɛyi wo firi saa ɔha wei nyinaa mu ama o mensesa no ɛbɛyɛ bɔkɔɔ a o mensesa eduru so a ahokyerɛ na o ho kyerɛw na o bɔbena na o te so ni nyinaa ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na yɛbɛkɔ yɛ mɛmɛ duro no so a yɛfrɛ no Zahara man power capsules sɛ ɔyɛ bɛrima na wote menka na wɔ mmere wɔ mpam mesrɛ mentena hɔ ɛnyɛ sa ɔbɛtɔ graphic ama obi akenkan aduro a unya ɛbɛboa ɛne Zahara man capsules ɛyɛ aduro bi a wokɔ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop utɔ aduro na ode ya ne sɛ obɛnom mienu anopa mienu anumre na obehu sɛ omre ye na oyɛ wɔ mpam ni nyina no ɛbɛfiri hɔ na Zahara man capsules sa yɛ aduro wɔn so a ɛboa bɛrima bi a ɔwɔ weak erection si yɛka weak erection a ɛne sɛn bɛrima bi wɔ hɔ a ne bɛrima no asɔre no ntimi nyina hɔ yie so yɛ bɛrima na wɔ saa wɔ ha wɔ mu na bɛrima na asɔre na ntimi nyina so anaasa ahomakye o bɛrima ne ntimi mma ne tiri so a mesrɛw Zahara man ɛyɛ natural herbs hwɛmfra ɛnyɛ mmɛmɛ duro na onoma na oho hyehyew na oho woso no bia dabi we hwɛmfra ɛyɛ natural herbs krogen ane yɛde afrafra ane yɛde ayɛ aduro yi wodi ya ne sɛ obɛkɔ herbal shop bi ɛbɛn wo pharmacy shop bia na wonya Zahara man na obɛhu sɛ omre ye na ɛwɔ fam ni nyina ɛbɛfiri hɔ bɛrima bi so wɔ hɔ a ne bɛrima gyina so but ntimi nwo ba so yɛ bɛrima na o temenka na saa wɔ ha wei adane wɔ haw adane wɔ maneɛ na bɛrima ne timi gyina so na ntimi nwo ba aduro a mekamfo ɛde ama wa ɛbɛboa ɛne Zahara man capsules bɛrima bi so wɔ hɔ a sisi yale ɛtete no sisi yale agena bɔso sisi yale ama mesi aduro numra na ohuna mane sisi yale ama ɔtena simpa gese yeso no mu ne de na tena se woyɛ bɛrima na saa wɔ ha we ɛtete wa mesrɛw ebia no wɔtotɔ nnura abrɛ nenne me no to nkyia ebia afei na wo de ato Akoma FM ha o first time o temenka aduro aba me no to nkyia wɔ ho ne Zahara man capsules utɔ aduro na odi ya no so bɛno mienu anopa mienu anumre na abahu sɛ sisi yale a ɛha wadwene nyina ɛbɛfiri hɔ mesrɛw giafo na mesi ebia na nkyɛkyɛmu bi wɔ hɔ anaasɛ wopɛyɛ nnuro yi atɔn frɛ yɛn yɛbɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34
34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 mesel number yi twam wo omo hwe TV no so nti mesel frɛ yɛn ebia na nkyekiremu wo ne yɛbɛkyerɛkyerɛ mu na yɛbɛkɔ yɛ adura yɛfrɛ no hindi herbal mixture na hindi herbal mixture yɛduro wanwaso a ɛbo obi a wonya typhoid fever ɔdɔfo sɛ typhoid ha wadwene na typhoid tetewa adura mekamfo ɛde ama awie a ne hindi herbal mixture wodi ya ne sɛ wobɛhwɛ unso no mu ye anaasɛ wobɛhwɛ wadidie mu ye na unni aduane a adwo anaasɛ wo expose waduane to sɛ emu omutuo because omu carry mo wa bi a yɛmfa yɛni hu na wadi aduane a ɛhye ama me enti ɛde wane sɛ wobɛkɔ herbal shop pharmacy shop no wanya hindi herbal mixture no anom cup no miensa anopa miensa awia miensa numre na hindi herbal mixture sa yɛduro wanwaso a ɛbo obi a wanya atiriti yi ɔdɔfo temenka na malaria fever ɛtetew malaria fever ama numre untimi ndi malaria fever ama ahohye abegyina wo so a mesrew pe hindi herbal mixture ɛkyira kwan na hindi herbal mixture sa yɛduro wanwaso a ɛbo obi a wanya diabetes sa wotemenka na asikyire yale ɛtetew asikyire yale ama ekuro bɛtɔw ntimi nkɔ asikyire yale ama ayemhyehyɛ ana abɛtɔw so ukɔkyake sugar level na me say oho tetewa mesraw entia me no to ntia awie sɛ pe hindi herbal mixture ɛkyira kwan sɛ pressure ha wadwene pressure tetew ukɔkyake o pressure no na adane o adwendwene adane o amane a mesraw adura aba amanfo edi ho adanse adura aba babia yɛbɔ ne mrane ne sɛ aduro ne yɛ ɛnoa ne hindi herbal mixture ɛno na adura ebeyi wo free o diabetes nim ɛno na adura bɛma o pressure no aye stable enti mesraw pe hindi herbal mixture ɛkyira kwan wodi ane so obɛkɔ drugstore bi ɛbɛn wo obɛkɔ license chemical shop bi ɛbɛn wo bowura ho uduwa so pe hindi herbal mixture uto aduro na cap keto ahye so no anom no miensa anopa miensa awia na obehu sɛ yalewa ɛyɛ wo nyina ɛbɛfiri hɔ mesraw diafo na mesi biem ebia na opeye nnoi bi aton ana sɛ nkyekemu bi hɔ frɛ yɛn ne ɛbɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 yenura ɛyɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules etu enamu yale te se gonorrhea syphilis chlamydia genital was any yedra eye Zahara man capsules meme gina so wompam any yedra eye hindi herbal mixture etu malaria fever typhoid fever every pressure any diabetes hindi no eno na eye adwuma no herbal shop bia pharmacy shop bia obenya bi ato mate nyame ensha Dr. Moa medanse papa se wodi nu passe ya no nam wode abrayen Maa Akos am yaw peace from Suhum police station area. In fact the lady is very wicked middle now then na wote ho biati asem no ase sedi esitie na yehunu se anye bia no sa makumai ye nipa bonefo saboti ase wo ye nipa bonefo wo ye dufuru pe wo se yeti ase because aha no ye jaji a ye kasa ni ye nimba bi a ye kwafa nti wo se yetumi nya understanding answer good Nsem Edward Frihina bai Adwoso besiase na bai yo ene na awia ye bedi sadi nti a bema anante abedru hei yeso okusi mpue anajo anameboa awia sorry okusi mpue awia obepie no na asem nisi bi epunu no ewo boni mo no nya asem ketua nti awia 87.9 Kumasi anya boko kra ene se aboba wa mehia no ewo Adwoso efre no maame ya me hunu na onyem
nti fa ne say 3 months later na me hu say wawo and Germany ne exchange telephone numbers ne started di nkomo te hono obepe me ma asem na me bepe no ne started say kasa edidi e nkomo a na jo kan na asem kire me say be ma one ne nyemo ye no na o ma me ne papa empene so so mbetena na o ma me ko han dan o adwo so besi ase ma no tena me mi odium na later on na ko join Akoma FM 87.9 ti wona me dwuma so aye basa ti ona na ekọ oba wa bedwa ma yedi ti e wo mana me saka adwuma na me sales manager e wa me kom paint company bi ti etiti wa ye boy brabo ani say me no fa yefunu na owoyi to wo ma me no na ya aseda ani enije ti etiti wa na say all of the sudden Nsako kan ex-boyfriend number friend Isaac Ochre. Unfortunately yenyina ya twempena jai ba ehun nya say oba o ex dia obesa na communicative so on na jai for so many years. Why do you still go back and talk to her talk to him sorry so twaso me tunefo so on jai sade no but still me frifia kwadwuma me friend of phone so me tima da call waiting be 30 minutes go 1 hour obe ko na wi a me busane say maame ya hwana na one ne kasa chesa no o se o maame ntu kwan o te adwo so a kyeremade o so te besiase senka o maame ntu kwan kra na nka wa fro kra na wona ne ye call that long na ka mini problem but no no say all this one no am da ko with ne Isaac no me kan ye wantiman sesa ena ye to free besiase o kotena pa akoso te hono na akoya kasa ni suban na xxx na unjai tena hame nti twaso na unfortunately me ne ba no wonya 1.5 year me ko adwumem na ode me ba ne share na chi ekọ na ex boy no ho e wa tonso aprabon and abrante no your friend is a coach o adwuma sa for graphics ha ekoda ba ma no ho so obaye no me question the same for no koi no person be kan kire me na me say wan kan me tunu fifi o so me bo na wan kan kire me so Monday no koi ne Saturday ade homache e no nya ne me say edi me pese me kan se me kire o na me sorry to no want to bed me so na me da form na me se me tie no on kasa tina e ne den so bebie na no akasa na me so on kasa me tie no na o se okobema ho ya obesiense no na boy no sending love messages me hu na me busana o se e na danfo eye maami ye di nkomo bebisa no kwehyan akate no enti aye no kre ene won pese obeka ana sa nya no kre ya nkọ ne ya fast bi atosumie no emre oba me mo ha ya ena na pom ti sen ba cho nya me adu wudin e freme bana hene dan na dodo na omdini me maabena te hen me ba cho me te faade okay maabena awie man pa cho awie de boko na 2017 mo me ko tena mampena si new site enti era 2018 mun that was July 10th and I'm share boy bi wo no na me ko nsupa that time no ono omso be ye adwuma wo no on be try blogs ye na ye sensu ma wo mo enti na omo ye tu emu ba ako na oni me di nkomo se opeme na me ti ase ma no me nene tinae na ono nso ti adwumam faade adwumam kenya ase ho na wote nti ewo ma na me ko sra no ewo fie na dan ye Sunday me ko di be 3 days na me ba fie nti no me ko ye mu honum no okodi dwa se ye no aduane nti me ye na me busa ne se enema na okototo ye no sen na se me busa nti wo kana me se aha ne ma boarding nti se bia sa wo pa aduane no asa ade a me ba ha ya send me sika no na me ba na matoto ne ma wo faade na nka me dia ba ma ba be ye aduane nti wo gitum nti the next day bi ma me ye imagine say me ba wo frame me say o ma me yare a ye de ni free o mo so mo free yi abofo ofenso
maame yare ne na ba kuma se om de na koto hospital nti opese wo kɔ hɔ nti membra na memeye stew kakra nsi ne hɔ no mindi dwambra ɛna midi dwa na mede bae me ba odi misika be mame me ba bedruye ɛna mbeye stew no ono kra bo me bosia sɛ odi ye lorry fe de akɔ o maame ne hɔ no maba ɛna mede sika ne ma no na mede ogya me ofi na okɔye ti wɔkɔ bae mede 3 days hɔ na me ba Sundays ti me ba Sunday a Monday Tuesday ano papa na mekɔ because of nsuo na na yɛkɔ nti na mekɔ nti adididi ma yɛte hɔ no ma Sunday bia me ba hɔ ebe di 3 days me di dwaba ebe yɛ aduane since me hu na me be di hɔ be 3 days edi kan ya me kɔ a o ma me 30 cedi eno anu no me ba di dwabra o ba me di usika be ma da bi me ba on fa ma me nti efiri hɔ no na mato ma adwene mia me ba na me di dwa no e di aba nse minim se e di amba e be no aduane nti mia me di dwa e di ba e be ye edana Sunday na me bande fufuo na ye be no bi won so ana ma stew e di asini ho at that time na maame nso wa bijan nti no ma ne ye mu anwa macaroni on nsem na omo de maame de ba menua mo faade me kona me kwaje media me mfa nko fie na maso na me de akogu ne ho no nti se me ba na mbe stew ne kama na se me meja ho na me kɔ me new site wona me nsu pa adwuma na me de me at that time so obeye adwuma wo ho no wie no wa ma ho ameye adwuma bi na osi adwuma ni bi mba omunya adwuma nko na wono nso na wo ye fitani one ne bra na ye adwuma because one ne bra nya asem nti no wagya ye adwuma ntu de one ne ba asro be ye adwuma ye na danfo a odidi na hye wonya adwuma na wafre no nti me na me ka kye ne se fitani nso di ye kawo ube unim car drive ube timi a drive car no sin our driving license dawo am say na ada na wo mpe car na wo mfantwi nse se de bia blog twa ne man ho sem e no se won obi car die ompe ope ono ane di am se na woni sike ya wo de to wa wo die na so ope wa wo die e be ende no su obenye sika at that time so now so wo beto ama no no ope belt twa utwa belt awo phones nti na na adwe ne se de nya adakomi obetimi anya sika kese obetimi anya sika kese di ya no manbet.com no yeah manbet.com utwa pa nti me de me kan ye no se yes to pono ane kan na me de mitu mu dai nti ya tete hono ma de bi na ode to manim se opebosia 5 million so hu no de beto card yanko opebusia 5 million na what mine na what ni fie no what the machine bi efri abuchire bre na ye fita fo machine bi me de minimu nti ore to manim so one man bi akokasa na wo se wo mra na won kyere no nti no wo pe 5 million akona wakwa akosua saa machine no ho adwuma odi akosua machine nti wo pe no wo ho ya mememo ne busi keme asto se wo de man no se wan fa man no wo de man no de asi akire bo mo de ana tweme wate asem no nkomo no de ekọ no me interested papa very very interested nti obapa tweme kakra bi why ahaya Akoma 87.9 FM emu ayo want don't get and not get don't want dear wo pay ye wenya dear wonya ye wan pay ama papa ma yam kwai e say wo guy name ye hin yam kwa asɛmwɔnti yɛkɔ adwama so na ka tie fo sɛ plaster nwanwaso bia ba adwama so yɛkama paa
enti chane so say we oba ya kwa fichira wote ya papa dia ya friend ahomka heat patch plaster nwanwaso abadwama so na nye plaster kekem enam say we no sadia won masia ye no no wo mo di nuo pa herbs afrafram afa oil ene cinnamon nyina na fam obi achi wo honom enti bra Facebook no so plaster na make an say ya na te wotum say ne kwachi na ene ya like say what ya fam honom sadanti uba Facebook no so mommy and that's one decide I was one as where the autumn and then two ya de tare baby o so hono nti se wa ya se ya we ya so wa ya se ya o ya na coffee chase na ate ya wa ba ma de afafa mo wo de fam wo sa no he eno ani se baby a wona bia wa hye wata de agu so be ya dwuma pa wo nipadua num na sa na tie no sa wo de fam ho obeti heat kakra e wo nipadua ne ba ne sa na che se e bo adwuma eye ade ma afijiko mu ya na fe arthritis eye obi a wo nipadua no ya fra no ahomka heat part plaster abashwam da kwa 360 limited de aba adwuma so no ba ma de ma wonsa encounter 0599 991 149 0599 991 149 afa Jaden Heights adan na bigu so e wo honte ba modei sawo pedan single room self contained eti apone jana na so me self contained ya kan self contained ya wanka sawo bibia hye mo so hono adwaye a wonkwa wo diam saa so na kitchen na wonkwa wo de nya self contained a mo che adwaye na mo che kitchen no da binya sanete wo de wanka sawo bibia hye m edan no so wo ma siesie mo kama air condition ni fan bom dadam apon papa bi na wo de hini dan no no sanso so na form nyina da won maguni tiles pa environment no kama pa ya cha sa wote wa wo bia emasem wa okita kan so wa mo so moja baby kama ya cha so benya baby apake oka enti adwuma ye for school form ankwa na obi bia wo pe dan Jaden Heights so apartment ya wo de mahan ewa ija CCC asafono enche ho ape 0553 68 3998 0207 436504 Frepe Jaden Heights abajo so na Eve labor pad enso wadwama so eguma hodo mienu Eve plus na Eve normal we ye ma no so no e ma na afafro no dia pad na wode kwa wo so na ne de obi age atuma midwife fo no ese aboa pa na friend Eve labor pad mother care fo no so ya montuntom pa na msade papa se de badwama so a na do ho jim e ho fa so ne ye bebre e ye very soft and smooth moto kama e sha ho oba esiesie ho kama pa bibia so ye organic mfrafra wa bia nim te oba de siesie ho a infections bia eni akire adihye wo kuma se monje number yi na mo mfre na monto na tufo ebom 0550000990 enkrai 0302224843 amantama aka mutie yenso number we ya ena mo be fre na if product no pad na ba dwama so no wo so nsa account there 0244310620 0244310620 wasi aba ema bata nyinada ayega Tibomoden na wonsa encounter them fresh anointing prayer and herbal center odifo akwabena jensunie papa no yo jawa bene papa sano so say edwoda ede kope memene da bia no nsia ne fam na odifo atena se consultation da no na chasa wonso kwa na wo hawo nyina da woni papa akwoche so no wotena se a gise no me ensa bom ansa no wasode eno ti how bia ba wo so no bomade afo ni chem nam se hode wo kwa empaibo ne dinkan wado be wura empaibo mu pa bompaye ansa na bibidro no wade bi account yade bia ye kurankura wo yade wo de chinchira ye hu ne fare bai hu na bosse ne fa ko hom enam se hode empaibo dinkan nya me chirepe na wo mu de bibidro no ade aka wo ho asemo enam sa yade ni nyina da wodi fo kwa bena jese fabra asokwa kiravi wane methodist asafo no ade animhwem 0243 848735 0557583438 ofrepe odifo no ankasa ebeje osom na yanko dank natural health care complex adihye nyina se ho ya hotofie enam sade wode yade chinchina bumfumpa won twetwede eno kopie mu dank natural health care complex ne apomdia ne chefa obi anya na hotom eno ti yade biada wode chinchina fe kura de eyakoye huhumu yade na so ye yade kan ya wose de bibidro etu ase no dank natural health care complex ase fabra yade ne ebone sanu a enkase ya mo yade sonti ye nian modro na se dank nian modro wode abomode akonam se wode mfidie no dinka yi yade no pie
ansa na wo de no e de account yade bia na musa yade prostrate ene yade ahodo e ka ho bia dam Dank Natural Health Care Complex Kumasi Pechi number 2 City Life Hybrid School ehwa pepepe ena Dr. Nwankasa wona na pamfo edi dwuma 0244 017 556 0266 593 330. Okay, nyame ensha papa ama ebesen ababiem sabrede mema mabedwa for akwaba na fe omo enfa omo judgment no entudwa haya akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadi no eno a ena waso eguso a wonso wotie no nana memo akwaba evangelist memo akwaba nanare memo akwaba na pomte sen ya da Kristo ase na ya baby ya fan bi na ohwe na wotie yen e wo US ya friend no gifty ne dia osememo no osememo gifty na bra ya de charity e ba ne ba no ba ye no na maybe no oso wo hwe akra no ene charity said ye no ositie na oba ye ne said ye yesi aye no said ye mako mene mabadwafo no eye adwuma no ose eye ne fekeke enti akoda no asend sika over 1,000 Ghana cedis. Wow. Wase odema ye nyina se lunch. Hey. Or one 20s over US. Nyame onshra. Or one 20s over US. A friend gifty. Wasendi over 1,000 Ghana cedis. Wase mon fanya lunch. Mojuma painti. Diamo yano oshe. Ayane fe. Inti menche. Emma obia ni yemfa nko lunch. Nyame ensha no. Yene kese. Yeah, and then is and then anamuntu awatu no. Nyame entuaneka. Amen. Nyame entuaneka. Amen. Nyame sama ka tuaye papa. Ti ye ka so nyame entuaneka. Entuaneka. O masiri empada no da. Amen. Radi nkoswa hyene ni onyam. Amen. O mane mre na wariem. Amen. Radi mansema tutu nkofo no. Ebi nto no. Okay. Oboa enipa. Radi yeah, amen. Na amen. Ne mom mu bebu mani chio. Ze mo baye me danio. I don't mind. Me di ni sika no ode ma ye no. Me di Petro Francis. Ene akosua nya akofutuo him. Munya ni ode ma mo salanche de. Obi di ni sa guditi. Mo ma me se de munya me ya na me di si hey. Enti no ya so de benya. Sister na den we mu na me say. Sister Patricia. Ekwia sister. Ne fo so na ba hoyi. Me pa gift is me fanya lunch mama no mo amunim si egusua ya ye hwe na sikai yasra masese no yasa fade si ebesire biem esu nyanya sade e wasi ye peno no aha enti no makabri media kofutu onim ene esre amen nyame show ebi mpreme ebi mpreme nanso menhwe ho opre no ni trim ekua awon mpreme ekua ye yesika wa munim se yakofa enipa mienu e na ato ye ho so ye na ya show mo ye operation ni mienu nyina next week ne be oba ne de ye nyanya sika ni nyina entire se nyame adom na se gifty e de abra ya lunch ya o say o ni 20 sa na de buy o 20 e wana mo nyina mo say enti no me mo ma yemfa yes sacrifice na yemfa de gift e de ma ye no yemfa ento yenua ba akosua nya akoni ne kunu Francis foto onim at least ebe boa kakra yenso ebenya dance die se de tie bi ebe support kakra aha nti yenso de obi de man se emfa nkodi de na tiefo yenso ye de eboa wo mo na etumi akọ nanim kakra ne yenso etumi ahwe wo mo kakra ekua
yɛbɛyɛ ne saa na yɛbɛpɔn na ɔmiɛnsa pɛpɛɛpɛ ɛsiane sɛ commentary ɛwɔ hɔ okay asɛm wɔ deɛ wode afa yɛ kɔn ho paa na commentary wɔ hɔ na wama yɛhu sɛsi asɛm nkɛsɛ sɛ yɛto yɛboa se kyerɛkyerɛ mu kura kyerɛ yɛbɛkyerɛ yɛde best cat ne yɛabɔ ne gya because sɛ wɔntumi yɛnyi nsɛm bia no deɛ a na kyerɛ sɛ something dey there because yɛɔbɛ bi ɔbɛka sɛ me ma wei sisɛe but woanyi ano na akate kɔɔ no na kyerɛ sɛ there is something behind akwadaa no nti yɛbɛpɔ 3 o'clock commentary wɔ hɔ 3 wɔ hɔ no deɛ na kyerɛ sɛ yɛsɔre ano nti kakra meka ne sɛ maame yaa mafrɛ wo nsɛn mprɛnsa mesrɛ wo a asɛm wei ma yɛhu no ɛnyɛ sɛ yɛwɔ nkoraa no a yɛkɔfa wɔ mo firi baabi ba no ɛne yɛ ɔdɔmu ɔmo deɛ ndeɛ da fam ɔmo deɛ ɔmo te ɔmo baabi ɛna woa wɔnyɛ wɔpɛ sɛ wokɔ akɔfa wɔ mo abɛhwɛ wɔ mo ɛne yɛwɔ bɛrima a ne bɛrima no ba wɔ hɔ enti kyerɛ mu paa yie ɛma yɛn sɛ saa deɛ a ma yɛnhu no ɛba no deɛ ɛnyɛ ne dea na menyɛ mu yɛ no meka kyerɛ aberanteɛ Edred sɛ Edred mesrɛ menyem ɛna ɔse kyenkyena ɔbɛgyeɛ ɛna ɛno deɛ wɔgyeeɛ na ɛhɔ no anti aseɛ mmerɛ mu na sɛdeɛ asɛ deɛ wo ne nkora nketewa bi na ɛkasa na kwe na wodi ato so ɔnhwɛ no a ɛnɛ na madwuma asɛyɛ anka mɛhwɛ no dabi ma meyɛ mesrɛ wo ɛhɔ deɛ ntwa yie enti wo deɛ sɛ ɛnyɛ ne ba a wei ɛnyɛ problem bia ɔno amu no a wɔte ha no meka sɛ meba ne so no a yɛmpɔn no enti mede ato hɔ amakyena ɔno amu no ɔno a mistake na ɛda ne ho no a wɔde bɛtena Edred no meba ne so a yɛnkɔ nɛ enti mede ato hɔ kyena ɔno mɛkyerɛ ne kwan a ɔfa so hu maame yaa ɛne kwan a yɛde wɔ bi so deɛ ɛbrɛ no enti maame yaa brɛbiam na bɛka kyerɛ yɛn na ɛnyɛ saa de yɛde biribiara bɛto fam ne yɛde akyerɛ yɛ tiefoɔ kwan a ɔfa so a woyɛ wɔ nneɔma no nyinaa nti sɛ mɛma no nyinaa so ani abere obi a ɛbam nti yɛde wo so wobɛto so na meɛhunu nipa ko a woyɛ wode mɛɛma ɛfa so wona maadwene bɔne ba mɛɛma mate ɛkyerɛ atiefoɔ sɛdeɛ ɛsi ka no ɛkyerɛ bɛsɛ aka ho asɛm kakra bi kɔ yɛnwie yɛbɛpɔ 3 no nti no mmerɛ no ɛbobɔ so ma yɛ nti yɛde bɛsa starte ansa na yɛde yɛatoa so nyame yɛ adom a ɔkyena evangelist bɛma baako Mr. Ernest Owusu ansa ne yere Owusu apia ne yere ɛdi na woda ɛnɛ fɛfɛɛfɛ ne ne yere no nyinaa na ɔsɛ wɔ mu nyinaa ɛdi abom na kyena ɔno nso di ne di a na ɔma di abom ɛna yɛ maame Nikita ne Nikita fan club anasa nyɛ saa very good hwɛ mama ɛma wɔ hɔ ɛwurade nhyira wa ke happy birthday fan club ni ba ahu sɛ nneɛma wɔ mu fɔ na me nhyira no mama menka ketewa bi nkyɛ me nua bɛmɛ sɛ sɛdeɛ wɔwɔ nam saa na wɔda wiase sɛdeɛ wɔwɔ ɛhu sɛ wɔwɔ de ne yam nam no saa na wɔda ɛna ɛnwom bi baa so ɔbaa baako agyegye me ama me mmara sɛ yɛwɔ amu arebia ne yɛtwe mabɔ so korɔ so no ɛno me maame ka yo ampara na mantie ayɛ me papa ka yo ɛtɔ da bi a yɛntie yɛawofoɔ no mu o na mpanyimfoɔ no mba wiase gyae yɛmu bi nyinaa yɛka yɛwɔ experience to share mpanyimfoɔ no ka mom yɛntie ɛnyɛ yɔna na yɛ wɔn ɛna ɛnyɛ na me maame mpɛ me yera sɛm ɛna dabi wo hyia wɔ bɛn no wɔnyema yɛbɛka akraba na wo obi nyinsɛn o ɛna wo ko ho a wo wie kɔ ɔmu sɛ bɛma bɛ na no wo yɛ wagye wadi abie ni na wo enti sɛ de wɔwɔ nam no saa no ɔda na ba yɛde bɔ takyi no yɛde bɔ baa ɛda wɔ twɛn ewiase life kama ɛyɛ adwuma yɛwode yɛ obi bi ɔwode bɛyɛ wɔn anim sɛ bi abɔ yi ɔno nim sɛ bi ade yere kora bɛwɔ wiase aba ne nkyɛn ɛna obi agyeɛ so ɔno enti deɛ wɔwɔ yɛ obi no obi nso de bi ayɛw enti abrabɔ no saa na teɛ ti next time nyame yi wo firi wɔ mu a hwɛ yie ɔbaa bi abɔ wakɔ mu a yɛn interview no yie wɔne wɔn na atwe mpra wɔne wɔn ayɛ sɛ
se beba ko na kuma to de yam se o free a no wafa ayesa ne dipa de rest na ade beba wo fa obi so bi be yew ye be sre mema e wo wiase okay wo hia oba na ope no pa to yam kwari sini yi suban be no wo mu wo so wo ye rude wo ye wei ifie nwotwe wo ne natena ye be sre mo ade afo bia no te se mo mtakra wo twadufudi te se mo mtakra be kakra na da ne bopem na da kwa ru mu ne mu ni ana esi akoba sa nti ye be sre no o kra ko manto ne yam enya basa wie die ne no nya chie di on fa ne baba ko no on fa na de nko no hwe na de no ye free no ye free me da say na na zakra no kra no se question mark na mama ne papa je ye no mama ya papa je nka de asem na nka obeka minim fi say asa almost so do ade no kra bia ye no kra enti ono na akoye na ade enti mi hu de enti papa na je nipa ne to so wo ya ade eya sometimes no ye njai sa abahye bone ne katasume mu asosem no na enye papa oba no wa ya ade tia no mani hu sa ade na awaye no enye na wo si ne bu aka de wo hono ma wasi ne bu aka mama obusa na sa akwa ne ba na hwa na okate no nye ne ba sanka no asa we de enye ne ba eye ne ba na me brei akra anya wo ba da na akokase kokase eye me ba eti eye wo ba enye winyinse o se kwa kacha nse winyinse eti se ne yoba because no cry was e bia nka okoka no wa ma na anka na wo je nti ene yoba nti e wasede se ohwe no mama nyame aduma otuna e beto aso enti ase mi kasa bebre but they make an say mistake ne de enya ba wi fi se ono ohun se wonyem no wa penesie oba se de no si twe kobam kobako no no so ehun se e hoda ho na wo kra no watimi awo de akra na beda won che na de wo de koda ba bi de yo ya sa na tie ina papa kan ye no sa na tie nti nyame ya adom ochina ye beto aso okay nyame ya adom ochina se de tie bia no ye beto aso ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem twumedie no eno a na waso eguso awie utie no yanko na ye ne Dr. Enkodin komo be me na memo ha mama meje so Dr. Nimona apom te sen oko mama ma hu se yesi ska bi pie mu anom me beje me de 1 doctor and the one show yan show abeko no atade kra ma wura to de tie ne se de tie ne se esan se mo bo adwuma yakopon adom obi ba me nchen na na mensese mba obeche miska bi obeche miska bi okay and 4 days crowd over 18 years na na mensese mba enti ne hoto no abeche miska bi enti lunch ne de mu bedi eti samede de gift di mai omo no eto akoso anya akone Francis account no kura no we lunch wo be sign de lunch ne de na wo de be kura mi na de be ma wo doctor wo de shamen someone na de be ma wo ankasa wanu ko ba bi o doctor wo de hwade o na na ya wo de fanfoni to so na doctor hwe bi se de me ye enti no me ha wo mo na se da bi o ya ni ntemma me wo de ntemma doctor wo de hwe o hwe wo ba ni wo kunu yi a hwe wo ba ni wo kunu yi a me boa mama enti so bi bra mo lunch na me de mo mo futu ana ye de futu nde ba ko akom ball ma ko se na me the second goal na fa over the bar so the best men nsem a ana mo beje okay you need to do the ko but na na ma wo fia en first game ya fa ma me nchema wo na ma wo fia en first game si na ma wo fia en first game si chamus ansa na me free hanom na de na ede ya mo nsa kamola na de ede ya fried rice ni mo ni asama ba na se ye fa ma me no okay doctor onya me koso anu wo nsira so pa because sebi there moye no ye kase ye kan because the omani amani daswa sano na nyankopon na moso omani daswo because me no ka say 18 good years na 18 years oba e o chemiska me bi beto honom eno akra ma me frɛ o wa amfa na me send you message o check message na go send me send this message ndima e kire de nyankopon enam na dom so wa amfa nti musika ne de ya we de ba e bi ka me de ma so me be cha mo
enti meda atiefo nyina se ni what scientific clinic Dr. Nimona ne machie da bia me ka se obi biara ohaw bia da ne so se ye yare de nyankopɔn nam ye so kakra bia wo benya wo ho bia no betimi de aba na wo de abeje wa yaresa ama ho antaw me no ka se da bia me ka cho se ema ne bebre yare bebre ye fam bebre na aye infections me no ka se mani bebre wo infections ho because obi ho no ma obetiti na sesa o ho na sekeka no o ho na sent bi free na se ba ono hunu ne hu na bia ne basabasa most at times no onim de eye no ohun doctor adro bi na nkwa mu ye tobi no de asesa fa na se at the end of the day na kofa how kese e de abre no me no ka say odie no eye how a eda wo so a eye infections nko ade me number dey 0244 08 76 87 0244 08 76 87 by na me start aka obi onu udi ne ho adanse 18 good years nyankopon adom ono so kse bi kakra won ho nyankopon adom me so bi ma no wape kakra de ama me na so bi e de e be da wase obi wo honom so ane de ne fibroid wachinia enko na wafre hello doctor me pacho fibroid aduro no say da bi ye treat bi bisa da bi me catch say fibroid eye wa one wo say ohunu size no two wo say ohunu ba bi kura eda 3 baby kura eda no eno na be determine the yawa wo beti ene sede wo besi ehunu enti ye fiti prekope enkoto aduro keke ebi wo kra ye pendiculated fibroid eye outside the uterus ni nyina wo se ehunu sede esitie ni ehunu how we besi ede wa faso number ni 0244 08 76 87 0244 08 76 87 bia me ka se ahano ma ade ba akọ nyankopon nam adom so aye wo efiduam ha enam Dr. Nimo e wa hanom no eye what we call halitosis da bia me ka cho se halitosis na how na se scent wo wonu mu nko ade a halitosis no endi bare 4 days nyankopon adom because me no ka say last week or 2 weeks na me ka say obi de o say atena ne so for over 20 something years nyankopon adro na using kwa wo use nwie you eso na nyankopon adom na scent na wo nanum ni nyina because e ha adwen obi wo no ma bia atena kwa untimi nkasa untimi nkasa meanwhile so ade na betimi asa oyare na eya de kitwa bi me no kasa wo problem e halitosis a me number na 0244 08 76 87 obi wo honom so na ne honam ekeka no we titi ne ho sama ne honam nyina eya yekuro oni baby afiri o je say onim odware wie o so onware wie anadwo te ontimi nda me no kase so what's our problem na me number na 0244 08 76 87 me de no ebia obi de e stroke de bia me ka kire o say hwe onam hono mo kwa say bia me de menyare de bia me kase moja ne di afurusane e wo nipadua nim ebi ne kwa adwene ne mu enti excess say uboja ne ntimi supply blood enko adwene mu ya what it means ni say ubo say akoma ne pompe kese say ne beya there will be enough supply of blood at the end of the day ubo say na a rupture baby kro enti stroke wo hwe stroke aye ne say that ni say stroke say na tie most of the time ye hunu ne ye de onipa kro no e tia no but enya sa na stroke tie stroke a bit me wani depending on baby kro adwene ni control no obi hono ma minim obi a onu stroke hwenya no na mo normal enso ade e ha ne pa ne say onum odi aduane ko nanum a ontimi mene sa adwen ade e kire ne say na o mene ade no there's a problem with it da bia na ne so ti ye gene to afa na wo say ade ehihye ne hunim nyankopon adom wo sa stroke ya re stroke how I said ye sitie bia no me number na 0244 08 76 87 e dia ode ne diabetes ode ne ye hypertension wachinia enko ode ne ye prostate die ye fa ntwam woni wa scientific clinic oba nyankopon ebe ya ma ebia obi wo hono ma wa yare san onim de ha no wa yare san wa numaduro san enko eba normally ye ne tese no fin tese malaria ne onhunu de ye no nso so obehu se na ye typhoid ene ya no da bia me ka cho se typhoid wo hu ewo different species emo an ye wo mu different species and depending on the type of species no na e kire the type of symptoms a obenya typhoid mo anankase from salmonella typhi
apart from that there were different species there were paratype A paratype B there were paratype C ni nyina so was system no mu enti wan yo bi wono ma was typhoid no treat typhoid at the end no ne abibidu or no bi o tua bi o ye bi o ye at the end of the day enkoda ni wose nhunu se enye duro bia ne ye no obi aduro baako etimi sanyale be 500 obe kan yale ni nyina nti o ti ne yale wo ma no akwakoto aduro ni keke na wono no knowing there ono ankra ha no true onim de ha no so o ti ne se ne yale baako wo ma no akwakoto aduro ni bi na onom at the end of the day so why o treat na so one treat ni ya no what develop what we call bacterial resistance into at the end of the day no aduro na nkasa nka better yare no obenom no na nye de enko me number ni 0244 0244 08 76 76 87 0244 08 76 87 emema no bi wo ho no ma wasi me ni obi awo baako ntimi ne meyere ne de metimi awo da bi ye nkyere ne saa obia utimi wo 5 okura na bibi timi see just a single day at the end of the day no develop what you call azoospermia da bia na me ba me to me bo ase cheche sperm mu ne ma pa azoospermia is when ya beji semen no semen ye nsuo na e wo ba no but e behwehwe mu no na mo bi anim spermatozoa no e was range from 20 to 120 million we say ebi kura anim onso so nam say oye de ne yere na enye de enwo problem no be bre na eye awosam no be bre na ya na ye mema no enti say wawo 10 wawo 20 ana say de wawo dodo madodo tie bia no wasa oba ne ye to ye bo ase hye say tie ena ema awo ne mba na nyankopon adom ye nhwe entumi ntoto ne ema na nyankopon adom onam me so ebeye ama obi onom so ane de ne ye oyo ba ne menses nemba obi so wo hono ma ono awodawo enso at the end of the day oni ne kunu neti no onim de enti a awo ne enye de emba wachini sa onim se de esitie how ba meto mebo ase me ye nhihwemu machine sa hodo ni nyina meto mebo ase ye nhihwemu ne mahunu se de yare ne sitie na matimi aboa me wo atonsu Monaco junction many adansi rural bank ene di nhwani mu atonsu Monaco junction many adansi rural bank ene di nhwani mu we say mama medical catch say medical doctor and I'm say herbal practitioner me say so ye scientist enti me time pa de esa ye tweme wa ha ne ye tweme wa regions ni nyina e peme but unyame because me tumpe bia me won me pese oba ho just say you dey ya de ba ne beto wo ankasa me enye se me branch wa ha say wo bi na wo bia anko kase me ne doctor ni mo no me amini hwemani mu ye obi an hwemani onkonko to so obi an be hwe because mama de bia me kase obi yare no aya na munya most of them na ye physical ebi wono ma wo say woni ni wura mpaibom eto bo ase me see most of the people na omo ba me ho for awo no bebre ho no kra aya na nya dru omo bedi madanse ene adanse di omudi ebi wo kra enya dru wonim say adwene ni di mu akotene pa when it comes to fertility say egg betimi produce spermatozoa ene sa ne ma ni nyina adwene no ene di adanse edi ho akotene na ma hormones na ya adwuma na body na timi ya adwuma what you say especially man mema na oma hoden wo form wompem low sperm count obi wono ma obi so wono kwa be man enti ogina odiko bo ani ana abesne ko most of times ebi wo ho a enye adru wo ba metimi ni wa kire niam weye because ono ba ni si aya na sperm na ba ana say na agro na ede agu most of times bebre na ho a enye adru me wo kwan ya mefa so ni therapy am de be koma nyankopon adom onu madru bia enso so wankasa obedi adanse say nyankopon enam ni what scientific clinic so anywhere di niye enema bebre na nka metimi aka but ebre ni swa me number no fama homa trofo na ya wie bia ha obia no to bo aso de frame ye ndi hu nkomo na me hu kwan ya mefa so eye de ede wafa so wo mi so obo so hia me a mama wo hia me ebi wo cry no hu nya so obo hia me ebi wo no ma o wa cry o takra de wo hifa metimi am wo ye labs bi na wo de asend me me number no obetimi ebi obi wo frame wo nya me me number no WhatsApp number obetimi afrɛ me wo WhatsApp anasa obetimi di labs na send me na akwan a mefa so ahwɛ ama ho atɔ no metimi aboa wo sa kwan no so me number no 0244 08 76 87 0244 08 76 87 0244 08 76 87 open me akwan a me wo Atonsu Monaco junction
mene adansi rural bank no ene di nhwe animu atonsu Monaco junction mene adansi rural bank no ene di nhwe animu mama adansidie bi ewo hɔ no ma bia the next week na meba no bidi onipa kro ne baba ba betina na aya menim se bia ye betimi esi n'animu dia because enche yo ye betimi mama ye start ye enche ye ye start awasem se ye ka awasem enche ye enanti na me frɛ wo no wo de no de wa wonim se me ankasa no medin kan kra mehunu bi ti mabu abaso ya daiti no chese eno de achiye bia ni ho so eti enche ba kra fe kwa na kika ko 2 months ensusu adansi die no enche kra o de frɛ ni ehwe nyame bɛyɛ nyankopɔn ti onam so ebema ho ayede ato nyame insha papa Dr. Nimo ena yetene kano shize adawromenti ene nei me so menya echinwi na me makeup scammer na jamede program shize Kumasi Sports Stadium when Unity Oil no ene din hwan mu rig bi a wo passport bi a wo pɛ brace na se de ni nyina da obeyo ede amount engagement wedding baby a wo ko bi a pɛ ho rig Momodi ane kache shize mami brago obeye de amount. Bomodi ane fe shiz 0249 155 776 0249 155 776 na abrochire regions nimo baby a wo bia no o frɛ na aka sɛ rig we na mpɛ obeye na fe ye de abrɛw Josie fashion ama matade ahye Josie Kumasi bom so oni meet me the sport in the hwɛ mo Josie epamade papa payie yadoma chede enti enei won so engagement wedding dinner a year Friday where baby a wo ko bia abrochire baby a wo bia ma Josie empempam wo niema emfama frɛ Josie fashion it was 0243 433 465 0243 433 465 Amazabo Mommy Rocket Clinic Limited Esmen Cow say edufufo bi wo me de abadwama so ne din e de Medfagin capsules ebeboa pa ema na krokroche wo no anadwubia na etotwa arthritis wa wadwuma den so ya maunsa enka bi wono mom ena de Pacum capsules Janicure 442 ena Ven capsules ebadwama so Rocket Clinic Kumasi Alaba Abu Station woni siko dinom ena chese edi enhwem 0248885040 0244183230 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services as so kwaswa eka wo say ade bia bomade afabra na kache na wo to ase emfama prostate cancer ne enlargement afa na musa yade enam mbraye fibro stroke diabetes hypertension ulcer ene yade ahodo eka ho bia da bomade afabra nam say edu papa e wo Grace Gift na so ye vaginal steaming no wase exclusive pa e de mama nti abomade akwai na doctor enye bi manu ahimfi ho ne ma enkoyim 0543320030 0244126123 na enwache no hye so ese Dawood Herbal Hospital enso ewa dwama so Dawood 360 A2cc yade ase ointment no so adwuma kro no a ena chese eno so ebo nti ya bomodin akabom Dawood 360 ene Dawood ointment no kabom ebebo apa ma ya obia da etoase ede ma ekọ ede ma mo amadwuma no eden no Dawood Herbal mixture betu malaria se na fe wa wanu mo entiment to so wontimi ni die no bedidi pa na se wo so tia na ya Maunsanka Dawood Herbal Mixture 0244 886437 0201681717 Quick Credit Investment ewo hoidie na chese sika someone enaye nkai secret nchira obi abiem eno ase e befa phone afre Quick Credit Investment credit school fees no bomade aso befra won mani ya busie bia dodo bia wo hia bia no won be ma bi papa na fa emergency bia no watimi asorte ho wa opesika bia adwuma anasa opesika tete wadwuma Quick Credit Investment SN1 no Ghana card e kura wo won be ma besia se de opani bia ho so dwom na watumi e de akodi adwuma 0302 200390 0596 9208
33 wo frɛ quick credit wɔn makasa ɛgye so hyɛ no so sɛ wɔn mo mabosia ɛwɔ ntenten fidie no so bɔ mmɔden sɛ number yi a mede ato dwa yi ɛno ana abɛfrɛ na no ɔno matoa nkɔmmɔdie no ɛsom ahototoɔ bi a aba wo so no ɛduro no yɛfrɛ no akuafo nkum bɔ mmɔden na wo sa ɛnka wo deɛ ne sam na so wɔ adwama so a ɛno deɛ redie no ɛne adwuma nko a na ɛyɛ nku ne sam na mesi ɛbɔ adwuma kyɛ nkonya ɛti ama wo sa nka wo deɛ Richmond Herbal Center ɛna de aba adwama so Akoma FM fie ha ebi ɛwɔ ha bɔ mmɔden abra na wo sa ɛnka wo deɛ 0249186845 0546840846 Health Alert Clinic outside Drono ho na abenya bie wodi achinchini a na wosa na kwana ba outside do tatahwe bomodin ko Health Alert Clinic na wonsa encounter de yade ahodo eka ho bia te se cholesterol gono syphilis ni nyina da ano adro e wo hom bomodin na fo ni chemu won kran ponko ade a ene na madina ka so apokuase e wo mo e won krabata e wo ashaman so bomodin na fa wani echem takrade so Health Alert Clinic e wa hwe foforo e wo hom 0242518893 0242518865 na sa ye free Health Alert dia na chesa Alaska se brai na baji wallpaper wakrade free Germany US ni ade no bomodin akwaji bi na fasiesie dan na wasie no enam se wam wallpaper ne dia design color no ejane na so pa kuma se dum Mrs Anoche Plaza Prudential Bank no enchen wa 0554114878 0268419596 3P garlic mixture garlic adronwa ene ahwade no na hyemu ma vitamins ni minerals ahyemu ma no bomaden na wonsanka de adron e wato mahwe wa epaye wo mo frankeja etibibia da eye natural Piwak Naturals ene de aba adwama som 0248928824 0201000021 Dr. Mafo Fertility Herbal Center wa wachinchina na wo hwan ye din ade ama wo afedi akwankyera hodo bi a wo yopa no emfata odaseni bomaden ni chem Dr. Mafo ebe mo awo afa ho afa ba atonso esra so atia bisaba se Presby School no enchen hwa 0244411099 0277741618 Jarlight Travel and Tour yebetutu akwan se uko US and Canada visa ne de Jarlight Travel and Tour wonum energy edi amount 0531859529 0530702818 nana ye bi ni adwuma bi a wo ye bi anfa kwai na ema ho ban emfama wodi na brabo na duabone no mi bi de wabrabo so a na ye bi beda ne duane nyina reverse no me no ama wo so atimi abobra no e de akwa nim spiritual problem ya fia ni chemo e wa guna samai na ye bi akache 0243134535 0557667510 na me ensha papa am high Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no aha ene yedi besie emi ya menimisa woto radio no na so emu abamumu anama abumfu yen nyame ya adomu a ochena de yedi bedin kan eye maame ya ena afa ye nua be ma edi ede no na abedwafo ene bre na afa wonum ma wo comment ni wi a na afa ye bie phone lines no na obi a pese o kire wa adwene wo ho no watumi a kire wa adwene ti nyame ya adomu a ochena ye besen ahia na wo so afre abambi asempa bia ba upesika akostati ejuma bi ohia bosia akire odwadie mu oye government na private worker ohia sika dia te hot bi so oye busumi ejuma ohia scantem pa bi so eni na quick credit be ma bosia mo chia ne kakra eye collateral free loan na susu savings account opening deposit bia